anything just say Sawudo will be a Uninewu. Sawudo will be a Unine Konkonsa. Sawudo will be a Akoma FM 87.9 Kumasi. Udo will be a Onyane Bonnet. And I'm ransom doing now so ejina ho enye we ya bonnet. Nti se Udo will be a wonye sanye mani nyina entia no ti no se odo wie mrani nyina sudie nti yenkoso a na yen dodo yen ho saa se obi dowo a mepacho eyen take advantage of ne do no na emfa enye niema bia eno so ebeha no okoka yakasa wo na wo so wo do monhwe no na se odo nipa monhwe no yesrewo obi dowo a mane no wunsi Akoma FM 87.9 Kumasi 7.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no ya trase enadwada akua koko owo fi ha sei na Pastor Julius na obi bisa Harriet mitrase ya na hu Harriet message or say I'm Harriet. Please, how is Pastor Julius? Pastor Julius nyame adawroma ne ho ye enu nti ene owo fidua yi emu na evangelism so enam kwan so na watwi mu nyame di ye ho afofie enka ye nti na ide besi enye nanso nyame atwitwa age no onya nkwanhia kakra but nyame Akoma FM 87.9 Kumasi etu obi a ko betumi afrimu but son adwenepa ene adwuma panti no onyame twitwa age no efrimu na Ishmael Haywood nso eboye chidom ne adontre nana yaw e de ye ko Facebook na YouTube nana me ma hyaden why ye Facebook na wu nti me ma hyaden una wu benyane no wote ho ana awra ho nso nya hwe nyame ya adom a bibia be ye fine wate bibia be ye fine ebe fine na me akura no me ye program kura say Facebook no me ntumi hwe Akoma FM 87.9 Kumasi akua na wande o wakokodura ya wohwe yesi wo banyansafo de ne nsa besi dan na bakwase adwiri agu Bible na ka ye nti yesia na obi adwiri agu yesia me we ye Bible quotation sa no ka so wo banyansafo de ne nsa sidan na bakwase adwiri agu nanso sade etie bia no nyame ne ye wo Ebeneza yankwe na yane yadoba bi enkodi nkomo na enya okay odi yanko mame mema wa hanwie ye na ma na pomo Akoma FM 87.9 Kumasi ya the Christus me kai wo say OPD Radio GH UK hey papa e wodo ya dodo chese wa for program ne live OPD Radio so UK and anon say yedru ho a mekania ono so ebeye ya wode boa yen pa no kwasem se wa ya de edem live ewo Onua TV also did the same Solidia free hin bae Achimako na no fiada wo bae wode nsema wo bi beto yenim bie eni so kakra fa kire yen na fe yen hwe nia Akoma FM 87.9 Kumasi Epacho mi hu abrante bi 2018 efeni Emmanuel Ejei. Onya me hu ade so menini kuta memu miensa. Na menini di kan wo ye no. Atete ne eni ya o de hye me no. Na menim se bia nyame nam kakra so na nka wasesa. But me ye ya na se ye ni suban a wa ya addicted to it. Chese aka no ho ntimi njaye. Menini wo mienu saa suban na na oda na di na miensa die kwan ode mafaso no echemi ba ko ne mienu na edi kan no chese me baketo a edi etwa to die menim sa akra na ye ne tamfo se ogidi se nya Akoma FM 87.9 Kumasi enkansi supi eso so mi hu action bi a wo take ama me mehu se bi a waje akra na se o accept akra ne se ne ba ena ma me de ma se mbeda ma afia da me be de betu monim mepacho ana enam soso ehema hometie ewo mu se nyaduabo ne de solve asam de na soso de na oye no na ye ma homete ana me bo ni dua ma me bubo onua bebre enti ye no ma wo ekọ bosomi ne na awotwemienu a ye memenda ye be ne manya bosomi ne na awotwemienu na dua ne hunehuna me soso enam yare ne menufu ene me minimu yare enti no Akoma FM 87.9 Kumasi ana be ma no se wo mfie ya menim ba bi kura wote enkura no susu so mo bobo so
ana mde ma asem beda mo ifiada ne se mesere mo nhye mo na mo ka bia iwo mo na motimi solve bibia ma ye nti mede beda Maa Akos se me pa na chonhwe na wone na bejafo mo nka bi mame nti abrante reference saying Emmanuel Ejay tehne Epacho na menene ti atwuma kofo idua hwa na sisia minim baby poti a isi a wote die nti na oma miensa papa ana oma na obi ane ne papa mepacho de die nti na oma miensa papa na wonim baby ote mepacho emsa menyam no no osi na adwene mu po wo mso onya me ho Akoma FM 87.9 Kumasi ene se wode yisa katashe sa ejame a ewo no ani tim na komam so ntimi na no ka nyim ti se minim baby ko poti a wote na wonim na busuafo mepacho ne maame na menim no ne papa de matene nka wo fon susu me hu papa ne da ne papa wo sankore nti wabo maame amane so wonim maame na wonim papa o maame wabo na mane o maame no maka ne suban nyina a kire no no maame ne ka kire me se ne ba no enye ne na sa suban ne wo befa suban be e ma asem ne sa o ka asem a wontie ne oye tintintin ntiche sa wo ka asem a onfa de wo ka no de o pe no Akoma FM 87.9 Kumasi mepacho me hu ne da o te hene ebu akwa atwuma ebu akwa o maame ne ti atwuma ebu akwa nti wode nkura ne miensa yina akwakyere o maame mepacho wo ye o maame be hwe mepacho me wo me ba etoso miensa na ye frɛ boy na no onfa na mesumi ni obi aba beyi mti maame no na machiri ba no ede adesere de kwotu na nima ofre na anwumere na opesi ka beyi me free hospital hono nti be ma na maame ne beyi me patron ti obeyi free hospital ba ya akra no wanya sai bosome ne na awotwe na memenda ye atwa me yenyaye wasen abefie so obehwe ne na me patron waba ho ba ako odede na bai me patron amfa bibi amba ne nsapai patron obedware obeti Akoma FM 87.9 Kumasi obi no jare no we no oso oni mu nkura adware ade oya young na wanyini benfie say be 50 years patron and oso oni mu nkura adware ai oso onjare akrada ti ode na nipa keke de behwe akra no ene osan ko he patron me wo ye de bidie boto half ana ode breme eno nko okay na na say wo mame wen me de me mame free na yesusa at the age of 16 years na wo 16 ko 17 bachan na mame free na o papa nso e free Akoma FM 87.9 Kumasi mame free na papa na ehwe ye nti be 2 years ni na papa su free na abrante no woni ne tren fie be sen e bachan me na tena be 6 years mo ana ye ewrai be sen 6 years 6 years bachan na tena bachan nti oba pani adi fie sen me ba pani no 3 years 4 months menene tena cha yansa na ye o be menene tena be 2 years be 2 years bachan sana mo ba pani was 3 years 4 months 3 years 4 months ena the otoso nso 1 year 9 months into Akoma FM 87.9 Kumasi second one brana first one wo 9 months bosume nkron bachan na first akura no first one na be ma no na on na onye obasabasa ohwe wiye ye wo so ye chese entumesini kura wa man bi se mi fanje kire no na mi ni obia na mi tu free fie on so na sa ata mi so aso otoni fie ni nti yentu na mi tu free on ma menya adwuma na mi ni obia so amekotena no so na ma me say to di na chi nti wodi na chi ko he ya kotena atwuma mfensi ti e free on no na menya me ba otoso mienu ona yesa ya kotena hono be bosumi nsia ti e kotena Akoma FM 87.9 Kumasi mu fama ha bi na etu kotena atwuma menhia be afe ansa na ya tu aba atwuma koforidua ye bedi bosumi nwochi ofie ona yesa free wa me ma ba ba bia sisi a me wa me nim ba bia ono soso di ne ti ahwemu akọ ordinary ahwemu kopa adwuma ba ba hwemu ana say like o sese won fa won nkura ne ho biem no wahwem because ka so ordinary ahwemu ye ne ma mienu be ma e bia bibi ne to wahwemu kopa bra bia bo kopa ska dia befie me ba cho da bi o ti ahwema koforidua ha na fi kropoti ewo mu na on pese me ne me nua mo ne me ma ne ye behunu ti de twa to okra wani e di hunu abrante no dabai o mani Akoma FM 87.9 Kumasi na mse bia oba me eska na dia akotwa akora ne dua no bibisa nse akora ne dua na asema o ka chemisa akora be dua ana opi abontene wa mama o ma 20 cities se nesika free wono no wahunu obeda wa na me ba che da bi oba ya no okọ bu okra oba ogina abontene wonwura dem
edan na sa dan ne de wo nwuram edan no na edan we obesi dan wo awuram inti yanhwe ahaya Akoma 87.9 na no fiada na yene Akoma FM 87.9 Kumasi yene no di nkomo kakra sabe ya wo a fiada no ebia wan tumi ahwe bi ebia ne na wo ba aba behwe ye pese ye bie aniso kakra na ye de kirewo in fact weekend mi ko fie minua bema ba ko frɛ me Mr. Josiah me monidi no enyinada wo frɛ me ana ekua esu we su jese me pata ne bibie ba bi enye ye na mse be me na enye hwe sa na abrabɔ no sa na tie areho de na so Akoma FM 87.9 Kumasi oye ya wadumi ankasa na wode na ose mako me de be boa lidia ebe sendel na okate call no wantumi anhye ne so sa na wiasete okay enti yenhwe atete a na abrante Emmanuel J edo namu a enam so ema wodi bo ne dua no ma bacho na menye me ba na otoso miensa no na menye mbe bo so menso sa mre de na mene na net dem okwa o ma yesika wo be frɛ na wo mpeke ko no wa ba anwume no atomo 55 cedis de mienu de abra me ma no mienu no sa me na ma wo mienu na menya nwodo otoso miensa no wa be Akoma FM 87.9 Kumasi 10:30 wasefa kota aduane wo be pie no wonya hwe into stores nyina tutum enti mesusu mehwe ema asema wo ya wonya sika de kwa bonti ame amene neti na o ma menko hospital wonto hwe ma ye da fom chese wonya hwe ma ye na wasa makomode me no eho ya one ma me de bo ni dua no enti dua no obo no predodo sen abone mprensa me gina nsam miensa so na me de bo na ayi nnua na hodo miensa akwa kai ba akwa ka ho asepa ayi security yenya ye security mi Akoma FM 87.9 Kumasi Mako ebetumi abase ndua no awabro ne refi bi security kan sesi a wose betumi abase enua no awabro no obu wo re afi bi okay sisi a sa mi be rest studio security kai bo enti yankwe first one no but your first one na me born e say osikije obo e free say menyim yeyi ana me ne tena yeyi ansa na nyinsem mu ne se na me ne na wo mienu no ekoma e de me se ekomo de me ana na osi woni sika ana wo nya sika free me Akoma FM 87.9 Kumasi se ye chine me mai mienu ye chi a ensuo ni nku no emfa oba akro ne nda ase enti eno no ye ensuo ba akọ na afre ye no so eno so free bebre but your senso 8 na nam sa afre sa aduan ena second one no second one first one you say omma waduane ni na so yiska mo ba bi ewo aye ne mpana wo memechi wo muso onya me ho ade ade odua no nya no emfa oba no na ase ne mpana kokoro efufo ne nda ase okay nti eno no nsuo nwɔhwe no nsuo nwɔhwe no antoa Akoma FM 87.9 Kumasi ayanta ana friend say tigare akonedi ana nsuo frempom ana akodivo nsuo no na bobo bachan eno no wode bo ne dua but uwie ye no osan ma wosika e ma woje kwoto aduane de bachan ena de na toso mienu no ana de toso mienu no so me bo ne dua se me friend a on peke no wa blacklist me number me amene neti no wa blacklist me number so otim betina manim na oni oba ye ko me mane yare a me friend a won fi me enti se me twe fon de friend bi ma enso ni nkumi fon no nda ase eno sunsuo do say Akoma FM 87.9 Kumasi eno ni ye ensuo Akoma FM 87.9 Kumasi ayanta kwa ekufri okay ana eno no na ade boy eno ye dua edua toso mienu ye toso miensa ana de toso miensa me sabo se menyem ye no enyo ne ma miska kwotwa scan ena nye ono soso na ma miska kwota accurate menua mo ne bo ame enti se makọ cheke a kire no me de accurate di ka cheke a kire no makwotwa scan a be kire ne se wonim pefe se menyem ana wo ye na adwe se wonje nyinsi ana na se onje ntumi se menyem a nsuo ni nkunu mfa ne mpana fonda ne mpana lenda no enda ase eno so
Akoma FM 87.9 Kumasi. Ano so 8 no. Mpachan. Na adan na mentiase o. What adan na what born first ade abrante ne ye wo no fine enye ha adwen. So ti ase. Enti no adan na no antwe ho because me mentiase say de bia wo di duabo na be solve problem but obese repeat de wo ye no. Ya no de wo fam no. Onye na adwen so obejai. So what dem enti wo okay so de ne be ko baby o se baby a me pe bia me mfa ne nko ense maka cho so no tu yi wo ye nsuo ba wo se baby me pe bia me mfa ne nko woni nsuo wa pa bo ye nsuo ba nsuro dua Akoma FM 87.9 Kumasi onna mo bibia nye no o ka je me se me mewu no ne ti ase aha enti ka che me na wo kra no ena no amaka se mi wo se problem a wo mu a wotumi fe wo sesere eye ne wanwa ayi amase wakai wose problem na wo mu no a wutumi fe wose esere no wo hu se wo sere a eye no wanwa en eye no kran so baako mienu miensa wo how na say sister ma sese ye dua no ye adwuma na enye adwuma mpacho ye adwuma ne kura da ya me so ye na enye ka kira me Akoma FM 87.9 Kumasi baby no na ase abaya te se me type ogina ho na ode ne sa bo me minim senti me sori na me minim no me minim na ye me ya no asa be so me ko achi ni me minim sei ama miti enti na me ye late nti me tina na me ye maje kura se me pesa me da kakra me ti me nintem but na me ko ni miti sister se fia da me ka kire wo ade enfansi o me ka kire so obewu wo bedi obi abra na ye se mi sa okra se e ma ne afi no wo hwese edi enti e na sa branche we na wuntumi nyan na chiridie pare miensa edi enti amba cho na me ni baby ametu akwatena na se he na se Samre na okaso omo wiskan ko hide dan ya oso ni bi enti oye ya na oso ko di mate wanya 10 million ti enfan ko ya hoso dan crampo no 2 years na modema 2 years 25 abusua fie ni ho mu ni abusua fie wo maame abusua ni ho maame abusua wo ko ha obi ni ho beje wo nyina obi a madoso enti na wo maame ni dan wo na abusua fie mbacho dabi wo maame wo ye na abusua wo bi ya mfie mo omo fi ya me na yese wa ya mre bro 100 years ti na ni kura anhye da ehu ade sa nti wa na tene nchen ne ma ene ne nana no ma omo we kura na se no ena wo papa abusua nso so no ase omo abusua fi onyina nko 42 omo de da na mama hayin e ho no yentimi hye da nke ho nko te se ma me fi o enhye bebrebe sei sister ye hunu kwan krokra che se ye betumi afa so ba bia o we wanim nyina de aye o ya wo wanim bachwan wo hwe wanim masori media so wonyima dua nyawo tina dua na nyawo no wonyima dua nyawo kopim se obewo kra miensa enkra no we bachomo abonti enkra miensa enkra miensa wonso kra wunuanom unia woso unua ayi wono o maame mama yesen bacho ya miensa wona ye peni bachwan ena de odi ho ena de otoso okay de otoso de odi wachi awosen awutu on de oni ne kunu neti ono wanya mfie sen 25 but ya ne ho ade ena de otoso miensa no so ono so awo miensa ono wanyim awo mienu wanyim aya we kan ho miensa ono so ni ono oni so ni kunu neti akra ahuno betra se mame akra no 3 months baby no 3 months 1 week baby na se obey kro yare akra ne yare ya kan say obey se wo yare wonim sa akra ne yare aso wa sesame wono no aso wa sesane so tia na eti uro no ho kra dia we ketiwa bi we hihya na ma hihya no wa hihya no akra ne yare
Akra yare. And I no Friday me could do fi na nani ato yellow ntina me dwe say bia ka ma me de netina ye ntina e ma na yes sir. Na woni misadi ntina. Ka ma me de ne kwotena ye no ntina e bia wo sua ntina ama na yes sir na ni nyina ato yellow. Na ni sun kra ni sun kunti ni sun. E do na dwa won na wo won nice a wo beti woni na wa twene mu afiri ni keta ni so ato fom. Mutumi ya rahosam o. Mutumi ya rahosam ena wo ba wadidi. Bacho. De bia hire adai. Bacho menum no me minimum no nti eja mitirimu ni minimum kanti mitina ke ma obi nka me ho amintimi nka sate se bia hire ni da menum. Obi nka ho wuntumi nka gise hire de wonum. Enti de bia hire na adie. Bacho han. Mitoni bebre na mere. Wo nidi. Mididi kura ye die ho na ase koko. Eno kwa ni aduane a wutumi di. Die ho ni koko. Ana hire. Ana hire no. Ebesida akra no kra nya no fu ano. Wuto konkum aduane ma no. Bacho da bi. Enti akra no wonya no fu ano mo hefa. Menufu ba ko na ono. Ba ko no se aye den. Eno badwo dem a ahunu nti afam nti aye deden nti ntuma agokwa na mde ahyehye ho. Badwo ada wo no fu nim. Bacho me wo me ba panyin na menya no fu yare but omo se me mfa nko ai konfa no che so ma mfa nko. Die nti. Na me ye bibiduro sa so antimi anko. Na me ya mbanche ne ai haban na mde afefa so. Ti akra no kra ntimi num no fu nim ye no ba. Omi ensa nyina ba ko pe na mo no. Ti ono fu no wo hwan ye odan. Eya na emututumi ama me fa se me nan se ne me tenase ya me sori a mentimi na ntete se me twi me nan no fom na me sawe no. Na wo twi obi se ma ye ma me bi send me message o say eya ye breast cancer. Sana o say o send me message bi enti no Marco se de wo si chire mu no de betumi aye breast cancer. Enti no osra ye ne aye mo ano na se no ka me pe message na kenkai. Ma phone say Friday me catch us ni miti ya me ya. Me dwene ne ho a ma miti ya me ya. Fi se me hwe enkwala yi. Enkwala yi evangelist evangelist mama okoho. Anti yamra na edan a modam Friday edan be na modam. Yes akra ni su. Akra ni su kra nye wo yare e na wo ba no so yare ye. Why you too? Send all cast and a carrot on one side. The banner carrots. Oh, sister. Oh, Yare. Sister. A dear how cry. Who's Lydia? I cry and what? Yeah, Baba. Edan ya odemu na no fia da wokan dan ya odemu atiefo wo mo de ntoma na asese fom ene wo mo da so entoma efom ono na edan ya nipa ba demu ne nkura we demu no abeya honwa ni epese ye de ya ni kro twawisi ekohunu ye mpese ye beka de ye ehunu ye ono na ka ye se wo mo nampa so obi na che no o se kankan ye fiera ba bia na menyima na ye te no na eche me blanket e modru na ye de se fom but no kra se nji se ntuma sini so na me ne me maneda ntuma sini ene wo de ase fom ene wo ne maneda na akra bosome ne na wotwe no wono so ye de ntuma ne bia na ase fom ene wo da so obenya pneumonia efom enwunu edemu anya nika wonna eyi impose katakura bi nsa ho na o mada so ntoma eno mo da so odem ho evangelist mame na watwi mu okoho ania o ka so wa pese okohwe me koi peja kosro mame na o pese wa okohwe erade adom me koi se de mo so mame na na me kokoduru no ma na awreho nipa dabrem nipa dabrem nipa ya wono bosome nkuna be ma na che ne to ho eda no so nyinsen no na nkwala no etibiem me kokra na danfo bi na be hia me na danfo no o se na omo JHS girl na class prefect ona na class prefect o se wonim o se da wonim ade fok
nti ono ena obi nti ono ne girl ba ko na aba betan nti wo a ono nso te na se wo ono nso abehan dan wo ho no nti oya na aba behwe no kakra na okofi oya na aba behwe no kakra nti mi ko duru ono ma no kwasem se na arewo ya de dan no efie no edam ho to so na akwala no kra no de no wanya das foforo no ye oba ha saa entuma bi ama entuma bi aye omode ma no na afi akwala no ade na pagya kakra oba na no Friday no oba entuma na omode ma no ode ma no koy eno ode ma no nti eno na esese form na che say before Friday no a oba ha no ma me de ntuma ne bre no de na de akra no da so anye de na no oda so but you know that ntuma paso na mabobo ba still name oda so na amem kofo I sent to my pa enti me pacho obetumi aba Facebook Akoma 87.9 FM, YouTube Akoma 879 ena TikTok nso ho sanso ena wo hwebi wo TV so ni ade baby a woda no enie na Mr. Jeza yehuna eni obesu awu baby enipa da me pacha obra na behwebi baby enipa ba eda akua baby a wo modani o esum kura wom pictures ina yi baby a nya kania nti echire me hwe nta kania na me ma no so light na nti form ho say na yo say ya na tie carpet nse ho dabi hwe nse ho nana hwe nse ho say ya ana kitikiti so da so we kura na ye fiada no ma me ne ntuma na ode ma no na otumi bobo ne say ya odi akra no eto so Marco na se we je odi yese na nyame ama wakoma mu a wo bebodua because nipa da ne na wo na se nipa bi ye nipa boa ti atuma ko fodua kuro Maa Akos, please help her. Oh God, have mercy. You be help no. But ye nyina say ye be boa no. O say o papa frame no ye adwuma. But you know the mate at the age of 55. At the age of 55. No, 55 I feel na be no the mates. And we chira wo fear wo free mu ba. But obi anka school mu no ye or ye prefects. Yeah. School prefects. Akria what the akra no na me pacho ne no for no. Me pese wo kwamie mia na me hwade. Ye beboa no said ye tie bia. Say papa edua no sa nya mienu ahodo miensa ye be frɛ konfo ye bi. Ene security catch me say Marco me gidi se ne refi edua no ebi. Empani ampa ne refi bi. Refi bi. Enkra mienu ekaketwa yi miensa. Edua no nya no. Enya na wie papa agese ekoda ne. Eti ekọ. Na yeto se yeto carpet yehia mpa yehia nyema ye feeding bottle krakwa yi enu bia no da ena meba ena me to bie me drum bi some feeding bottle say set yes ne ne me hye so say 1.5 ena me se munyi mame na me fanko akora ne no feeding bottle ano aduane kura akola ne bedi kura wonya bi no fo ba ko nye adwuma ba ko nye adwuma ba ko na ye adwuma eno so kura hwan nim o twe no eno so wo implication ampo agese ebisa jahane wono so wo se ne tirimu no ne kon no yade ni nti wontimi nya aduane bia se de wo koko na hyire asembe ni nipa ba ko etiefo edan ne mu ne ye atwa ne ye video ne ye de kire mo sa no efom ho nye enye 87.9 Kumasi. Ya pempa me pa cho se wutie ye ne a ye wo feeding bottle wo de wo betumi abo awra ha na wo de aba enkoranta ade because edan no a wo bra mu no omonye mani nyina na egum no and you can imagine sentade empogum a bag craze one ya ka sentade ne wom no de bia nkora ne beba na tade kro yeah eno na hye wo mo ye kwa ne yesi no sign de hye wo mo papa ewu Mami ewu eno obi busuani wan papa ewu mami ewu 1 month akura ye kura no wayare hwese de na akura yare pa oyare yare pa
papa wala ne yare ma yawa adwuma kase pa eda yenim nyame ya adom afiada adwuma kase but we ntumi nso enhwe no se we no so yenim de ebesie because ono ankasa de yenka ne yenfa hunahuna na ni wo ben no wono de yenka hunahuna no ono ankasa yawe se ni wo de ebe no na wo bewura ma nkura na sa wo mu hwan na hwe wo mo eno ne ye problem ntie de nsi be so ba money number na tuja papa 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599 814 926 0599 814 926 me pacho edin ye Mary Akosia ade makobisa empane bibo we latest form ya me pn me kobisa bi yetiefo ni adofo oba no de osie won agina he aha wote ho enti wo nhyɛ da ehunu na ɛyɛ me dɛsɛ mu twa no TV no so de wayɛ ni ne bresha me sana me no ensuo no dɔso no do na ne wɔm bɔ mu humpo ɛyɛ nsuo no French sa bi gya nsuo no ya ofreka ho no obo no ɔmo dan yɛ nipa ba ɔmo dan yɛ ɔmo dam odi nipa gina ya ɔmo se ya okɔ faro so no wɔnte saa o no wɔnte saa sabra yɛ kasai wadidi ada ɔba kora woda ne nkyɛn no a CS wo kunu se de wadidi ada midura me busa na so musuo woni nanam ha woni nanam emfa no nkora emfa ne ho oni na ho wakofo obi bade na gina sai gina bia wi o ma me no papa ti wo nua no mte wo ejanka na wo ye ne sa no madamfo ejanka na wo ye ne sa no wo ga sa wo beto unnim de free soro ba enka ade bututi because the free soro na mu odu ye ma wo so sesei ye ma wo so sesei efom woni aha no kwa de mu ye ne sa ye hu efom wo ye pa aha na ya aha ni say baby omo da no eno no akra no na da ho no wo se wonom feeding bottle no da bacho da bi kasa go feeding ni ma bacho da bi de bia pure water na wonom wala we wonom akra bacho pure water na wonom bacho pure water na wonom no it's not I to be out ya na me huni ha wo feeding bottle bacho da no ko fare hinana o ko fa feeding bottle wen papa mama kwasi ampanyi no obeto feeding bottle no ne na ba twoma ko fodu akuro ono amu mpo sister ono akwaja mo anum bia no nti onim di se de ya etesa akola we num feeding bottle ano obi asa ne ba say if you know any okay me we are read messages ne bi aba enti say aha me da say na apotobi bre na wadan ni mu no ana asa de na wadan ni mu sa na dem hote ma sa na dem hote papa apotobi bre ya apotobi bre na asa de bacho ya form hono ho tutu e want to ase omo de ka betina ho no mo penti ye na yibi asoso na baby etutu nsu he omo de fele bi na fele ti we na asanko obi kwa ye penti ho ansana wo so wakwa akwati sa na ye no because no betina mu no ono apenti nti wo tu aye ntu obi dem nsa penti ho nti wo tu anka watu afiri ho no wo a wo ba beje dan no wo na wo se penti wo so penti na nka wo ye ho kama na wo wa ye de watnem na we no enye ni nti oni bie na emunye ni nti no ono ko ye na no mu sa fise carpet kra no wantumi anko carpet mpo na odi ase ho unse da me busa nti carpet kra wanto carpet a fase ho na wo ne enkura ne na so ebi nse ho na chese da bra kra wo mu hia Debi o no akasa no Debi omuhia omunti sika nto ofo mu do Debi na nyina wote ho chese school na na mo ko no school na mo ko no mo ko sua de pa na wo school mo sisese no onu ankasa no o furi ho a waye na adwene se oni ba bia akọ enti se de tie bia no ontena ho sa de besie bia no afa de besie bia no afa ekria mami yensa imobo numbers ni so ebiemu na me nya nkra no kra me wei miensa wan odom beja why na wodi wo mu ja no papa enei why na wodi sam kra miensa wei na ebeja oyare
we wo yare na hwan na ade no hwan na ade kwagya no hwan na wodi akora we wodi kwa kwagya no ene wo bi hwe obi ba ene obi hwe obi ba obi enhwe obi ba ye be fe konfo ye bi na ye ne na di nkomo na ye hunu se anye bia no emwabai ena obetumi ede aboa yen in this situation emwabai ena obetumi ede aboa yen na si ebetumi adani dua no se agesi ye kɔ se agesi ye dai ye pese ye ne kofo ye bi di nkomo na fe wotumi eboa yen Maa Akos se no se dia sa ye me hu ne se unsa wonyima ensuo nyawo ya bi nti saa mere ya ensuo be sisi a wawo wie no ensuo be 17 na wafre yo ensuo 17 na wafre nti se ya anya ne ntamu a se woto wawie no disi wo no abra se unsa wo se woda ontumi nna ya bi o ya na ogiragina nani so na one na munsuo na ye o hwa no so a utumu say yes eno a na ekeka ban eno a ni wo mu a na ogiragina na say nsuo we ni ye be da akọ ekua eno kra na memesia film se menim se ebi ka ho me de na menim se nka 8 na nke ye be pe ho asemaka se ya se atwamu asa de 8 foforo asa ba be ka ho edi nko a chese mi hunu ene 8 foforo ba 8 foforo ba be ka ho se ko divoa na ye be ko divoa na menim ha bisane mami ana wonim se ewuo na wudidi agoro no ewuo na wudidi agoro no ewuo oh wudi mesise wudi mema ni biachi a wubebo dua ma wo mu no dua na nya wo mu wo mu no se de enipa bi wo ha nyame ayo wo mu sonko enipa bi nti ase o mu no wo ye de ya ensuo enya no sese kra ne maame kosere ni firi nsuo mu ya keka abobom mu ansuo mu na ne maame no okoje no nti wono no nsuo no ne de hia no nti wo ye ne hwe ya enya yie nti wo keka ba no ena wono asusu wo sa bodua na sa akekere wono ankasa ho oba no de akekere no oba no sa ko so wo me ya wo yere hwan ni wa ya ho ade ama no wo ye mpena ne bi se wo se wudi wo yi sika ekoma mpena no mu bia enyawo na wo yi 20 cedis bra wo ye ne yere dabi wo so wo ye ne mpena enti dua no bebe ebenya wo so bi ye kan yera wo nka ho bi enti se wo bodua na sa no be chise me fra ubi okura ana me fra ubi mu a enso so fra si udunua so se no age fo na kasa ekwe mame mobo numbers ne ebiem mame mobo mobile money numbers ne biem na ye de bi beda ne edua no nya asam ketwa enye free o dabi we dey enye free emu wa kra na kaka wono nkumpo nke emfi no na nkura me ensa no aka hwe ketwa ye kura kua na ho kura mobo o ye dey 0245 30 30 14 62 0245 30 14 62 0599 814 926 0599 814 926 0599 814 926 and that's 0245 30 14 62 yeah it did not Mary Akosia ate kakra ye benya bia no na yakeka e de sia no na ye de bi akoda ne edua no ejankaba okay yenkwa ejankaba na yenhunu kwani ye befa so akua ye de bebo ano ka bebi kakra na me ma ko be sese me de ha me ni nyina ye se sese nkola mpopontwa miensen mpotwo miensen se ye wono nko ampo na wo di sa ampna na chi e na wo jimi sa no ni nua boro bebreba nkako ne ko wu ukona ukowu se wu ye mienu a ukowu ba wo besua nyansa because anya be ma ntiri ho nko na sese wo nko awoda enya wo dia no wa baburu hu nua na de mi sua ye de oda me na asu osati wo isai Maa Akos mam se me nkohwe ne nofo no ne nofo no so we ni aye keteketi o ene abadem abasa edamuo nti we no wo de yahwe a enye yie akaba akope we enye yie ena akra no etwe na no akra no wo twe de
akra papa akra etwe no wo twe de because ma me na nkasa no onidi o se ne kon ne yade ne ntino onidi no anya akra no aduane be no wo twe fusuo di amakoda nti ye ma me bi frame weekend na o se ode niema aba Ghana na nan wom nti obeyi bi nanka wama na busuafo no e de aba said be ya obetumi enya na ne bia because enufo no de enufo ni ho enufo eni ho enufo ni ho no abobo ho but ayi bia ni ahode bia ni ana akura wo da he wo yare hwe ya hwehwe no mpo no no hwe akura ya hwehwe se no makai kwa little kwa modern kura makai little kwa modern kura ba wiase ebe ha wo mo se ya abrabo na wankasa kura wo bodu wo so ere na kofa nkwala do wo so kofa one ye ka se mo jimi a mo se ya no ya wa yo one wa ni dua cho say is minimum say ya me yade ni ntino be na bia mpeme say waja wa na wanya wo ba che waja me waja wo nti wo free mu a se na wo free mu nka wo ko akra ba ko sa se na wo free mu wan nim se ka ba ma bi kra be bo akwan mu a obetu ya be fa wa bo ama wo yare ko ya wo wo ho ato say pa wo na ne papa kra mpo ene ne ma nye o 55 years man na body mate aka driver kra mate na be bobra enye enti kire se wo ankasa no enhye da nko yie enti fie na wo firi mu no ese se wo hu fie na wo ye de wo firi mu no wo hu se ba bia me firi no enye enko yie hwe ene hwe se wo ankasa no na wo da wo ntumi nai na wo se bibia so wo mini a o bekun ensuo no abobo fa wo so bara ensuo no abobo fa ensuo no so ehu de misuro no ehu ensuo wo fe ni nyina ehu se ye be kokko divu a yati wo de ye betu akokko divu a Abidjan nsuo na wo fra wo mu Abidjan nsuo ana se wo ti wo fra wo mu abra ye Abidjan nsuo se wo ti wo ye betimi ahwe wa mu wawu de meti wo kan ye betimi ahwe wa mu wawu enkura miensa we wo de wo mu koja hwan ye betimi atena wo se ko ne kowu a wo fra nsuo ahodo se kura da bra wo kura wo nkai bi ekwa won kai bi nkai nsuo ni bi onkai wuti wo nkai bi because wa bobo nsuo na mana boro ni so nkai bi ha Mr. Jesus me de me saso me Jesus na hwan na wo frɛ ni Pastor Julius we eti wunya obia ne mo wa brabo mu nkomo kakra wunya obia ne mo wa brabo mu nkomo kakra what was it mpacho da bi hwan na okofa no eti chese enti na wo ye ni bibia basasa no enti na wo ye obibia basa woni se woni obia enti no ba bia wakɔhye no sa brabo be ndie bebe but ebinom gina the same situation a wo ma ka kire wo mu ho say wo mu makwan masa ade anu ntwimfa wo so they will change no ma sesa ma na ye edu ko ka se na maame wu papa wu yemfa mo bra wo me maame wu papa wu yemfa mo bra wa obetimi aye bibi obetimi agina na de ene ko mo maame no papa wu efri ayi nyina ma ene sanka ene obi anam de ope no ye ugo buzala osimini maame ni papa ejide mpe na meye enti etiefo yeguso wo de o kakra bi a obenya na ye de support no in any way na wo into mani ngu Pastor Julius na enanu fi adamenim se na woni ha but na wo tie ye nti ya safe one ye besel mo edu bia ya na asem na asefin but o kasa obedim from so na chi a obesa ya de go we watia say 77 nkwasi asem no wadi no o nka na bibia ma na ye nsem fun wadi no because dey am ka say sabi mo na mo anyam da say minim say wonyema na say wadwen asai de a na minim why you don't want wadwen say de na say monyema mo ye ne ma basa tan ye ko kan say wonyem ntia ye de wonyem nti ye mfa number no 0599 305 202 0599 305 202 0599 814 926 0599 814 926 926 okay
nti obetumi aboa e bi na at least enema asese ye de ye duabo han ko de bo aso de e bi wom ni na so asese ye dan because odane konfo ye bi ada o ma odane ha de na so an kwankwa ye ho so amamra emfa ene se no akoni abeta kwasi ko not nti ye besre mo moye na ye ntimi fa bi take care of edua no na afi nso dem ho dan so ni apoto bi na edi asie ho nti dia ende na apoto bi aji wa pa ide se ni ye mu azenka obi tu ya wo kojie na nka nso apenti ne apenti do carpenter sim na papa me se idea kra yi da so se ayi tofo kakra efia da na obi de ma no wo yalla Friday nti na first na Friday ne ma nice na dia so efia da no na obi de ma no akra se wonyina afi ma baba ya said dem na akra dem obe home sa we nyina be home be wi no be wi na so ba na otwen seke na mo dwale de mo ayo adofum na we num de mo ayo ebe ye so asem pa mo ayo na kakra bi a obetumi de abeboa ye bia no na ye ntumi fan take care of sa ade we na free ho na onya na asumdwa at least ye dane dua ne wi na afi yetimi siesie de mo kakra ma na obetumi anya asumdwi na nkola no enyine yie kakra ma ye omo so boa ye kra de nkonka ye wo ye case bia no nya de ketwa senya sen kura na miensa da be ko ye ka na ho a ko be kwa ko send de obi a wo hwe ma go bia ni se anyo se no se ne ma no so samane se de no mu ko hwie gu ho se de no mu ko hwie gu ho nkola o mu ni ko nkola ma condition we na wo mu nyini wo mu dia omo nya dia se de so for no kwase say environment enko ya it affect the children tie no ebe ka wo wo dem bon wo dem nkoye dem tutu da e kan say cement so no ade a ma wo ye da be nya ife na so obi koton hwan mattress ne high density ne hwan ne de massage ne ade a say no e woni effect e wo enya woni pass sa na wo so koda ntabo so no so woni effect nti abrabo say de wo si ball no bia wo effect e wo nya nti say ya na wo abo ne bra aba de say nkola no maso won de a we de nyanchire mu bia nyanchire mu bia nti message tie for ye be sra so mo moaye na yetumi emwa ye bayi na afi bibia ntumi enye ma yemfa na ma no nsa mo 0599 0599 305 202 0599 305 202 and 0599 814 926 814 926 yeah obetumi so dey for 0245 30 62 30 62 okay na boy kakra na yen support no said ye tie bia kakra eya na ehyi so na make so odi akira ma odi akira na me see weekend me see me bra bia friend Josiah ofre bema aja wajo nya osun na clan de na okay omubra Friday weekend no clan de ofre me osun ya kasa areho osun ya kasa ma areho pa no so de na de buy no smart ko je na mo so mo be kwa akoto mattress ne ehon ne ma e de ma no monye na minim se ebi wo ho a omo sofa ewo abrabomu sofa sa na ye na ye OPD radio GH CEO okay omo fire program ne live ewo UK na Friday no ye wie ya no se mako asam no eha pacho medie nie na menim se me misa no se intimate me akasi o but os medie nie na monkoto mattress on the CDP se monkoto mattress ne bi Enfa emano radio papa yami ensha see you pa ofa akumemu you start akumemu nsem wa fa na live sa bepem say ofa ewo ne ho nti nyame ensha ma se obi nso wo nkola aduane no titiri call sheet and tomato feeding bottle enkranta de mama mene ene enkranta de bia no ai ebia na o adumu tie o asokwa wutie ye o te shop ano ebi wo shop o de yibi breye sesi a na ntimo amwo sa anu mani na alisante na no kra ba ko na betimi atwa o de o ta o de fasoma o ba no se tumika fa kwa Akoma FM sesi a Akoma
akora na wote won na asem emobo enofo no emma enofo no ma enofo no emma eno oni adua na ba ko nso adwadam adwadam nti de beka se yenkoso a ketua no yare sa brantie no ososo onofo no onim se nofo no yare so that time na yare so for na estate brebe na sa adwa ne bedam so for majuro ho abentia na guys say mema ni bi wo ha mema ni bi adwena say yo mpacho me wo me ba na aipanyin na onya na awotwe na badwa ne bedam eho no ye epa panin no enye de otwa to yo na atena na so abese no ena wo ka kire be ma na oye de fa ho mpacho wo ya na mama kwaje bibidi ti uje to aso mpredo do san mpacho na enkofo chire minuru oba na o se we si fa we ye Anko hospital so ka se konkofa no je wanko mpacho de be ma na ntumi an support no scan ho ti konfa no kire wanko doni ka pre ona what one we wo because be ma we na aya na papa gasa yes be ya no ka so fo gasa be ka be ya na be hunu mema bi se na wo tena wan na wo gasa be miensa ka wo be di ata be ma we future be na wo mu a wona na be tena wo miensa he be bi ode wona na se se wo ti wo wu na ate wo yo ma me o ye ni padua oh yeah wo wo to wo no wa ye wan ka sa hwede wa ye asem na hu papa wo se mo wonu se wonu na ye so ye fence ye because ade na wa ye no oh da do ho ma eye wo wasem na na sitatai na atwe na eduabo na nkora mi ensa we ni adwere wo mo ho ba ko ye so papa ne tipa se so papa wo mo hwe ma no o mo fence yi se wo mo yes sa no papa tiriti on hwe ma kwa woni photocopy na di aba na crowd yes say ntina eka wono nko na ne papa so mo didi wo be fa duabo ma me ye o sign ko na me be oba bre wa asase wo so papa adwa ko fobia na me tuya na ka papa say for obi baba ye ne sei ejanka wo de say we kwa na hwe na nka nkora nko nka hwe na nka we no nkotimi mpe bibinya na ejanka ba na me tuya ka papa ejanka na mu tantantan na mo na nam ha no na mu tantantan sa ejanka wate ejanka o ma me ejanka kwa de nka o papa ajanka de nka obo na nkanhira nko a enkrai wo wuji o ma nkra me se wo mo kwa me se ma me kura te ase ma me besa na ama wo mo ma me ni ho papa ni ho si aka wo nko a wo so ne papa ni wo mo maka ni susha enti se wo kwa na papa nyini mpo na ne life adu se no ntimi enu wo mo waka no ba bia bronte ne te kura woni ho me se sama na watwe mienu na watwe miensa no ba be wura ho ba ko no ko 20 cities 5 cities ni pa boni ni abeshe so no okọ ko da bi wo manage so manage bi me say na sanya sanka ye dia enka kuwa wu na wodie musio na ma ori oji ni disa na be so be massive o na me call massive ye be ma obi amonitaw ye me kompa me da ho ma sister ye be ba sese ya de nyina da me ka nan da ye bete so ba da na ye be ba sese ye beja wo bi enka woni jano ada ye bete se wa ba na be hye so no ye be kwa ko hye ye ni o ma nyina afiri ho ye mane na woni me ya ni a bisa kuya na ye yi ho okay what mami me mobile numbers na fe ye ntwa ye homre ba na the second one to us so 0599 305 202 0599 305 202 and 0599 814 926 0599 814 926 ni twa me ho ba so me nkoi ene sika ho ayeden e bank kakra ba menim sese de etie bia no ye benya bi de atoto mattress no we no se de etie bia at the end of the day because at the end of the day at the end of the day menim se benya kakra ne de atoto de wose de toto ne ebika ye de aka obi anka so de de atoto no na what the call no akwada so nti ye twa ye ho aba 0599 305 202 202 okay
Fatuma Traveling Company Limited for an area yenimo edia shemui. Komodie ne fa ya kasa ye nyina ye Congo ointment ba kope. Ebo ayen ana meka ne se ma wedi ne ye fe siesie ba ma ya dasronko e wompem bebia ye inside out. Very good. Ma ye na Congo ointment ya naturally for ye dia be. Enye wo wedi ni enko a. Me say inside out emu ho nyina so esiesie ho e ma ho ye kama je number no 0249 017101 0249 01 71 01 0204 61 ewie de nkomo ni ye tiawa 61 ewie nkomo ni ye Congo ointment ye ma hone mani yade nyina bi se ye kro ko de se mampe letwifare ye de hone mani no wo rashes ana yade wo mu ko a aye kruche ni aye basa fasra na nyina emfiri ho de to so biem Congo ointment ye ma obi anantama propro especially wo mo security boots e ko adwuma no me hu bebrebe especially mines for ti se de mo hu se mines for mu boot no e mo munya nantama propro mu giri sa soja for ne police for nyina e no mo boot ahodo nyina nso saa nete e bi so on ba ro mo nan no na ne na hu nyina pa ye fita bonse nantam na etwa eni ade tembi omu complain wo mo na ho eti be me bia akra nkasa nya omo che security boot nko a be me bia nkasa wo hye pabo pi be bia ko be bia se de be ya wo nan ho no so no pabo mu pampan enkomuti no de obeye ni ma sanka Congo ointment tibi fa for na ho abra wadware awie fasra ona ho na wa hye so na sakra na wa hye mpaboa wo nhye so a wo de fa na ho kama na wa hye mpaboa no na wokotem bia mpaboa mu mo wo na ho nyempa nye fita de se de hwane no anasa wai no na wo na ntam so ente enkofo ha bia emre wanse ntumo so ne ade ye ma no wo mo diaper wo mo boko school no ya na tem bia me kasa me fa blame ne ma teachers because ankra ne doso wo hwe na ni ba afa so but yen ya wo fo na ne ma no wo fia ye de nkra ne frifia ko school no na wo se ye hwe nkra no wo ma ho sesiem ye na ye de wo moko wo ba ne ba be diaper ti Congo ointment fa ne to ho nyina kama but wa de fa ko fa ho ne mprede do oba jonso man heat man diaper rash oba ne beda da heart ama wo ba tan no wa de bi ene ma Congo ointment ye doso pompo na abowa sa powa ba besi wo se pim no fa tibita so no pa tibita so awia tibita so nimre afei na eba so afa bi esra so sa wo sa hwitini nyina na kokokra de eyiyi ni se ya efri ho ti kokko ne sa obidi mu nyina na wotokra mpo ne sha ti Congo ointment bi fufatare honom na bibia enye kama ye kasa ye ka Congo asema ade be kyen eti yenya Congo ointment fancy ye fie se first aid enten so hie ehuru hwiegu mi na so ano papa bi come say ya na mse mfa Congo ointment ne ba komra ye tie ne de fa me na ho nyina hyehye me kakra wo mu nyina yam hyehye wo mu say ya ye be se ye bopomponya na te se ehunhunu na hyehye nsuo no wo mu nyina ze me fa me ko hospital ne enko yenti sa enye kakra na ahunhunu abobopomponya e wo honom me say bo mia kakra be 5 minutes eno ano no me hu bibia ye ma ne ho ahomete ya so ye mpanifo no kitchen ho ye gina ho ye ma Congo ointment in CFA as first aid na obia ma ne nsanka bi in case of emergency and one say what bi na wo de atare so frey was 0249 01 7101 afi ye nkomo etwa so biem eyo babia wasade ne se obesiesie wonem amana ye kama me se ye mama ayo anketo ye ne omufi ye se nkura ne di tofe omuko school omudi agro obuka omu na atwi ho enti kroba wo manem na wo panimu ankasa wo ahwene medi atrantwe wonem hokoba de bia e wo se wutimi siesi ho ma ho ye kama enti na natural ayarsabe o natural ayarsabe ye nru ahodo de ba abonten kofo complaints about those ya ba be hu say infections ya de a man ne memma so we ye gina hono mu a man ye na mu be 75 to 80%. And infections adoko no yenti man de infections ni gina ho pa e de be nti na ma ye lead because be ma kofa infection acha 2-3 days 1 week obehunu no was started treatment na ade re free ho e man ni bi yetimi habosa emmo we ana bacteria we for 2 years na ye hunu ye because of say be emoja anu ohye ana say asem ba ko mienu bi nti ye hunu
infections ba ma ho a etena ye ho kye ansa na apie ma akoma na some months na apie ama wo mahunu eti sa ma ya infections ba ye ho a eche ye mu say ye ho say so onye oba awaware na wo ye oba wo multiple sex partners a wo de ama wo mo sa ma no so ntena ba bi ba ko na wo so ko manim kakra wo so de ma eti ema no ya ma infections are spreading naturally for say yempese wo ba bia infections better wo ho ache na akwa say wo ni padua ni makwa because infections bit is syphilis one who is syphilis bit me am abodam syphilis bit me asa wo kidney syphilis bit me am wani afra syphilis bit me abubu agu ho enti said ye ba ya emo ni nya kwa akra metena ho no masie aba ha wonti no yusu eye congo ointment wa bra wo dware awie anopa fa bi hye ho enu no dware wi afa bi hye ho adawo game ni de na de wagya ne sa ba wo ni game di anopa fa bi hye ho enu mna fa bi hye ho wo ye ne sa eye natural herbs nubuna ne hahama ene ye de aye nubuna ne hahama ekum bacterias even de wo hokra no beku na firi ho eti uyusu ne saa ema enku na na say drone bet na wanem na ene wanem ho no mafa abo no se wo kofa ne toilet so kwa bi ye dwu so be me bi na di ma wo ba ya no wawu because of adrene pampan no a ejina dem ho no anase ejina wanem ho no na wakum bacteria no efiri ho wonya kwan ko ho no akodidi ho acha akwa proud ema bebre sofa e wo cases ya make ho asemi oba bi se mako infections be 10 years entimi nko mako ne 5 years mako ne 6 years enso free manemu ba manemu ye mehene manemu keka me naturally ye the numbers ne tom from him ye se bo modi afre ye pese ye hu the type of infection wo wanya ne bi because infections ne also ye wo white ye wo syphilis ye wo chlamydia ye wo gonorrhea ne nasefo nyina e wo but e be ye very powerful be ni eden white they are found normal white eno ne treatment no enye din bi asa but obebia na mu keka ne nso free ho ba wo say ye white me nua ba ye white anka wo ye aduro no nkekọ fra ye ne kasa de wanem hosi ye ofa ye opepepepe ye wo hene ana enso free ho no mo eba enso ne color ye sen pampan ejinam because a man be one so na fruit na seba no ayese mo jesufi ebia ye yellowish te sa akokọ srade ebia ne hu green color ebia ye fita eti maye hunu ebi de kra no aye fufuo no ana fita na se ne ma white nkizinkiti bi ededadedem yesra infections e kumpa infections mankrofo e bodam infections mamafo ani efra e man titru enti naturally for yesi ye pese ye hunu enye adro ne to a okoto ne sa ene ani je ho freyen na ye hunu infection no keka se de wanam si chiro symptoms no ka chire ye na edi emfieri do sen na ye chiro kwa be fa so abe apply ointment no your numbers ne 0249 01 71 01 0249 01 71 01 0204 61 nyame ensha papa 0204 61 nyame ensha papa pa Yamama Kraba de Bakum 87.9 FM Akoma Munsam Jumedie no a eno wasugu so awutie na ohwe no so na chesa ye ko na ye ne Lydia na edi enkomo asam no areho na nso ye nim sesa de tie bia no aha de udwane na wo beto aye ne a de nyame ayeyen de nyame ayeyen no se de tie bia no bibia ebetumi aye kama ntino na yeguso de ye kanyina no say emu eja na so emokonim ye no nwie na afa ye mfa de wo se de to aso ento aso Lydia de mesratie fo ni ba chobra wanim kakra ma me ba chometi mesratie fo ni adofo omsama ye mfumso suso ye hometie ne yawo na metumani so ne nto obie ni mobie ni wa metimi kwaka ma asam de kire no anka no otimi bo ame ti ahometie na mde bo odu enti mesra atie fo ni adofo so monnom na musumu nyina mo nka mutimum na mommoa me ne enkoyi dua ne mfiri honom mesra tiefo monhu me mobo me ni obia me ni maame me ni papa me ni obia me sokra me ni ahoden mpo na me de ya adwuma ama mitimi de support mo ama mada ne dua na ama mitimi mesra tiefo ne adofo so mesra wo mo enka wo makoma no mommoa me mesra wo mo akwa transe na for second story na bra na me mobile numbers no ebiem asa nkrofo person mobile homa ne so I don't know okay ma yentwa ye homra na afi me pa che wo
we no uko school no na eka subject ya na ye kire ne ho ana pacho de me hwe ne ya o chese de boy ne me pese me huru kwani a wo fa so a wo nu sa ensuo we etira me bisa se no ye kire mu school ana na wa me pese me hu ba bia wo ti sa ensuo we nyina din like ba bia wo mu nyina so wo pese me hu antra me ni ba bia wo kwa ku fe wo hen unim apapa wo hen unim sukuru ayanta wo hen asemi kai wo say OPD radio GHUK hey papa e wodo ya dodo chese wa for program ne live OPD radio so UK and anon se yedru ho a mekania ono so ebeye ya wode boa yen pa no kwasem se wa ya de edem live e wo Onua TV also did the same Owusulidia free hina bae Achumako Fodia na no fiada wo bae wo de nsema wo do bi beto yenim bie ani so kakra fa kire yen na fe yen hwe nia Akoma FM 87.9 Kumasi Ipacho mihu abrante bi 2018 efeni Emmanuel Ejei onya me ho ade so menini kuta memu miensa na menini di kan wo ye no atete ni eniya o de hye me no na mnim se bia nyamenum kakra so nanka wasesa but meye ya na se ye ni suban a waya addicted to it chese aka no ho ntimi njaye menini wo mienu saa suban na na oda na di na miensa die kwa ode mafaso no echemie ba ko ni mienu na edi kan no chese me baketu a edi etwa to die menni sa akra na ye ne tamfo se ogidi se nya Akoma FM 87.9 enkensi supi eso minhu action bi a wo take ama me mehu se bi a waje akra na se o accept akra ne se ne ba ena ma me de ma se mbeda ma afia da me be de betu monim me pacho ana enam soso ehye ma hometie e wo se nya duabo ne de so over asem de ne soso de na oye no na ye ma homete ana me bo ni dua ma me bo nua bebre enti ye no ma wo eko bosomi na awotwemienu a ye memenda ye be ne manya bosomi na awotwemienu na dua ni mnim na me nso enam yare ne menufu ene memuni mu yare enti no Akoma FM 87.9 Kumasi ana be ma no se won fi ye menim ba bi kura wote enkura no susu mo boboso ana mde ma asem be da mo ifiada ne se mesere mo nhwe mo na mo ka bia iwo mo na motimi sovu bibia ma ye enti me de be da ma akozi se me pa na chonhwe na wone na bejafo mo nka bi mame enti abrante reference Emmanuel Ejei te hene epacho na menene ti Achumako Foridua ho a na sisia minim ba bi poti a isi a wote die enti na oma miensa papa ana oma na obi ane ne papa me pacho de die enti na oma miensa papa na wonim ba bi ote me pacho emsa menyam no ono osi na adwene mu po o mso onya me ho Akoma FM 87.9 Kumasi ene se wode yisa katashe sa ejame a ewo no ani trim na komam so ntimi na no ka nyim se minim ba bi ko pati a wote na wonim na busuafo e pacho ne maame na menim no ne papa de matene nka wo fon so ne papa ne da ye maame bi sikakram ye habo maame amane so onim maame na wonim Ghana Cedis ye maame bi se ye frɛ no maame amapa ye de no eto omampani kofo maame wose mako enka mepe bi aka ho ne nso de menya ne maame edoso kra dodo 100 Ghana Cedis ena wono nso ede aba ye maame amapa onyame onkoso na onhra baby a we is can free nyame nhye ho anemu ema wose please Maa Akos the baby wose wose ye de akra no kwa clinic as soon as possible osuro de ma akra no wose we be enekum me sister o wose I have really cried today. Hey, a very pretty lady. Life just mess up. One stupid boy. Okay, one boy no na oka wasam no. Messages ne de meka sa me kan a me nwie da. Nanso said ye wode na destra de eto edwa no. Kakra bia ensa kete kra. Na ye de bi ebetoto me na me ba meto feeding bottle. Si akra no feeding bottle no da. Ti meto feeding bottle na meto call shit nso ebi ena me de ba nti no enye ekwa mame fa number ntu dwa na fe yenko 0599
0599 305 305 202 202 0599 0599 305 305 202 202 and 0599 0599 814 814 926 926 0599 0599 814 814 926 926 na mepese mbisa lady ase esi dan na dua bebrebe wei wutumi chi ne nyina gu wutrim sa eye me wanwa ambacho ai mema kura na sana hoye kura sinti ya na nkofo bobobo nua o nti eno na ma mediti nso ni bidin nti e ekura na se wona wutumi ti wei no nyina nya kura na se obi anya de papa bi a eno no de ewusu aye kan dua obi bo a enye eno na wutumi sua chi wei nyina gu wutrim wantumi ensu ya de papa bi a esuo frempom a wo so wote se obi di bo obi dua ewo radio station bi anameboa eno ase papa bi ewo ye manta baby first menyam na yete ana o se ne kuro mu nsuo no ana o di bo obi dua ena no so wuchi gu wutrimu wo school na ni made school prefect nti na kire se we very intelligent we be frekan wase na no we to say Mary bi na oba ha no or you're very intelligent. Senane ma mene papa. Pastor Julius, mo na yan comment we no na fe. Ya ma comment. Maa Akos akra we wonya baby pam nya ma me papa bi ma netete na akra we nko baba be ye bibi da. Okay. Adwuma be na nka pesa wo ye. Mama, me we school no na ka me se pesa me corners na say university. Enti me papers na ebinya so me for social remedials de she munya B3. Munya say B3. But English. C5. C, well, last grade is C5. I try. When my dear? C5. But try. Or think a nurse na say university na C5. Wow. Go for teacher training or call anymore. Papa boy for one. Marco un say o hwe na no. F9. Na C5. Ana wo hwe na no na wo hwe se de wo si chi eduabo na egu ni tim no obo ne wa wo bisa ne predu wo beka ne predu e du nwochi o me akwa metimi form me anwensam kyerɛ ma nkɔfo kɔka na school metimi kyerɛ anwensam nchi e de ma nkɔfo kɔka ni school ukuta ye nti ye nya wo bi obefa baba wa we sa ne ba wo bi anka wo ye nuanom ne ye sisters mo outside ya bia nya me e bia monnom ye bia na nka mo wo bi na nka one ne ntra na because onimade se di osikasa we no onimade me se eye abrabomu yaw na no ode ti abrante ne nche okwen now se wo free abrante ne nche ya yemisa se okwen good pejamu wo bi o ho a oso obi o ho ani ma me papa ti ase wonya bibi du bi say die ti na okodi abrante we ye chi a woni o ma me ye mouse ka ane wato atade ma ane bibia ane but ni situation na to nkrofo akoma so no because se die wo sitie no buafo wen papa onu so na papa ni enti se wo free ho a ehne na wo kɔ ewo ma me ni dan wo busua fie no aka se me kwa akɔdam enti wo kwan like wo kwan nti o so on ababo no ye wo nipa ni bia oya akola bon ni ntina se bi o bro adwama te be ma so no me ade ana e wo bi nso so ho a on de ahokyere ene abrabo mu ntwetwede na ama ode nam ama ode akodi baabie enti on se obi wo na se akola bon ne ma me wiskani papa wiskani o pebia wonya so still o twempena e bro adwama ne ade a say nipa no ye different ana e wo bi nso ho no so twempena wo bro adwama because of said the obedie ene ya ojaya asamato no that is the reason why asankofo no omukra okotwe omakra asa akra obrepa because okoka che se adwama moyi na every case assisting ho no ehefa na ode na ko this will make another provision say every man no otsena the obedie ene ade obenya
Ese so de ni nyina so ka ho. Anya sa na wo be sa kira no ono so so ni aduane di. Obi fa ne nkoto adwuma mu. Adwuma ya wo koi. Wo ma na top mo. Adwuma nso no pratwe ye no ano dididie. Enti so nya o jaya mo wa pe ba bi na. Enti akola ni situation no o free be ma no wa. No o free be ma na ko ba bi o be nya mo na ma another form. Na ifa na yes pie free ya go do ya no nya mo na obi eboa. Enye ize obuafo na o obuafo na o nipa bebre nya obuafo wa brabo imu a enko dre chi enipa nya mo oje na bo ni benya mo oje ya mo nipa brabo tiasi obuafo na o obuafo na obuafo na eti se wo nya obuafo wa brabo mu eti akola yi pansa sikafo bi ma sabio o D7 for ni ade iti akola no mu ka gina simpie so mu competent en akola konko C5 the last grade is C5 D7 for ni ayi for ni university so ya be say eti for F10 kura be ko university me for now kwa no de me say na say we obi betimi adopt no ma na alice one net na bia ta o hwe ne kakra na visa suba ya na o best ma F19 kura be ko university na ko university na atumi aboa and I think say I also pass so investment bia obey woni mu bia nda achi bia no so obinya so nipa de bia me ka say nipa de yampu nipa because say ne me na me ka ma say ne say ya de obi chew na say so mpa o chew timi share say eh dia ma pa woni dia adwa pa woni na say na no nanka o yes di nipa ye nipa nyame timi sakra wi obi hia na ba say eh me pa na dia as enti mesre say obi tie na ofi say o ye moved say obeba be fa akola yi na ona natena na bia ne suku ni ade na obetimi ahwe na ne woni ne tese wo ba wo suma no ni ade o ko suku no ba wa be somo ni ade a obetimi ahwe na wabo aye sa kwan no so na oni beje ho ya ko no mama nsan fa number ni tuja 0599 305 202 0599 305 202 0599 814 926 0599 814 926 Kobisa mattress ni bi de me kobisa ekro mo se eno kran se 1500 o se say eno no me eno so no omo nyina so ntimi na so 1.5 there be ba ye twetwe animo ho no 1.5 one busa so busa you double on your sa you 1.5 on your de me bisa ya no de age se no age se etutu because maame no ne akora no eda no so na nkora mienu we so adape akoso ofom accident mattress ni bi nti se 1.5 ya ni ehun de beto because de mimi bisa ya de no se ba kon 1005 etwetwere ni mu etwetwere ni mu ya wana na double no yes 18 as 20 ya beto no ya beto bed sheet ene enkranu ane o nyame adoma ha ya se bi o ha de kakra be be ye pon ya ya de akogina o ya ande bi wa ya jini na ya jini ya be si form se sia akwa buse okay ya di hujuma ya pon na ye tie for Marco kakra me kan say edru sei ya me da bia ya na me say bata enwo ye me ya efri se ne papa ana ne maame kra te ase a se wo ko bebi na wo bi kiro se menko ha nyame eye wadom o nyame kakra kapa no eno na ye maame ne ye papa nom no efri se wutumi wo ko bebi o papa se ha me mpene ma wo nko aha se menwura ha wo bon se sakra ne ye mia so obesa akwa obekwa ko nya hawo aba na wonya hawo ba obi eso agina na chi aso ni mu woni mu di oso ni mu no ne maame ne papa se woko maame ne sade ya no a ni bubefu sade eye wo sunu nti ntumi enyi wani sa na opeso oko school ne maame se wo onye mu a onye ne ba owu a menye wo ba na nso so otumi de ne ba ne gya no ne maame gi akwala no e ma ne tumi ko school anka hwan na nka be yes a hwan ni be so no sa ene na ma akwala we ne ho ye memobọ no obi eni ho o tenetene na chire
obie ni wo a wo hwere kire ama no nti ono an se de na adwene be kire no eno an se wonko ene na o te he ese se enuabo ene se nko wonya obi na o ka che na nko ga se nya abotre e bia me amefre be ma no na de wo ho bia me ne naka enso so de beba ade ne hye sa na oni obi o ka che ne nti onim se wo boni dua ena abesolve bibia ye de ama no onim bo ya no na ye me ya no dua na wo bo ne sen wo bo dua asa baba be braka ensuo a wabobo kodivu ensuo ebijan ensuo na wafrefro mo na anto ha kora ya asem ketwa anto ha ye kogina ha da ne dua e ya asem ketwa hwe ha wa wodi abra ye edua 18 ensuo mako 18 eno nko na me nsuo hwe ho ka mo de mo dwene mpane ya idi order so me de me dwene ho ye nsuo 18 ya dwen kura no ne 3 months because mami yare akora yi yare 1 month, Mr. 3 months, 1 month, 1 week. According to 40 days. And Debbie, on your 40 days, any association, sir, you know, the down, and in the Abronqua, Wabra, would you go? A cranny yare, a cranny in 1 month, a cranny calling in answer. Oh, yare, where was it? Washishano. Wow, was it? Our yakata, me who ye. Washan and Taliban 4, and all the mamma men in ashes. Way, and then Taran cross to a channel crown and Koye. Yet, and yet, into a Wadini Akura and 1 more cremuno, who say on him send a ban or yare. On one soon him the horse on one soon or yare, way wire, and until the echo to us, say, Mumwaye, and a young and Kaya, and na wen kan ye ene asem kra nan so se de sia no ye ntumi nya no mane nko wu enti na ye ni abre ye ntumi nya mane wu anke ba ma na wu nan so ye be dan ye ntumi ye kwa interview enti ma me mo numbers na fe asaibu entrance na me hu na chepa kwa bobi bo abia sorry 0599 305 tele 05 202 202 0599 0599 305 tele 05 202 202 0599 0599 814 926 926 sesa won so fa 0245 no a obetumi e de afa so kakra we bia ewia ya yehu die ben ye de kwada na yedu abo no a na yehu die aka ye de be ye etoto ne niema no e de amano asebo mako family am go ba he ba se mako mi hu wa che afin kometo ye ko cha mo so aye fe nyame o nyame aye mu nyame Ishmehe ye waye mi hunu kwa na eja huno nyame aye ni nyame aye enka nye nyame dia senka stress we die ka beba yesi akye kon wo ka akye kon wo se tua so fia nti ye nyame na say tete akoko kontwa no ani anya no wo chena na etwa no wo chena na wona tutu nwi no etutu prako nka wo beba nka etutu prako mako yo we dia ena awia yi ye de enche akese ebe free Dr. Ba aso ye ya ma yarefo eni atiefo nyina me trust say ya me chia me nipa ena wa ma me ho ye fe me ba no se design we fakota TV so eye sabawe atonsu ahinsa bonsum papa sabato nyankopon sha wo bo adwuma tale de ejuma meji bi bebre wo ho e de abrew fi so ho fe mako ene eye eda ye di bro nyina wi afefofra ba Dr. Ba sa ba biem mesrew e bia na hu ya che mpanifo so oba cha adwa ya o siesie no ho na monte yanka nyina no ne ye adwuma na so afa ni asa ba wurom eye ba heba hospital ye chamo se ye da ho ye to wa na die nura doctor asa ko fa ba ahaban bi ode aba de ye tatahwe 2 days wo yale ni nyina ba hu se na no ano no ne ko enti dinka gi ye number no said ye be ya obetimi de wani a kire Dr. Ba aso ye ye number no 0244 988 004 0244 988 004 and ya was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba na ye ne ho nkomo ka ne ho asem ye wokumase
atonsu agogo aban hospital kɛseɛ no n'akyi ana Dr. Banwo enkran ye was painters 18 junction hɔ a wobɛhu Dr. Banwo ɛna awia ya tena sei ɛyɛ nkasa ho asɛm ne yɛka na nansan enkɔkora ne mmerewa ani abre papa abre bi omutu ana ma oba Dr. Banwo ɔmo so ɔmo nte ase se kroma nko ade wunya mfie aduoso aduowɔtwe ɛkɔ aduokono a na wo yɛ wo ya na tutu a wo mate fie ɔmo se ma mi gya ne yenyini ana ɔmo de ba Dr. Banwo ana ɔmo bebusa doctor se enti bible mu ɔmo nya mfie akɛse no na ɔmo so ɔmo ni paduam te sɛn enti ɔmo timi tena ase na doctor se ma me mo ma no na anye ne yie wɔno de aduro bi aba ya haban a tetena ɛno na yɛ nananom a ɔmo di mfie de wɔhɔ na ɔmo yusu a na ma ni padua no ya obi amam enti akwanya wɔ hɔ se pani bia ofri 70 ekɔ bia no a wo de da ne da nyina ho dodo a yale adokoro wɔ a men na ama wo mfie a wo die no hunu so mfaso no Dr. Baso de mpanimfo aduraba a waye free 70 ekɔ wa oba o maame o papa eye panin a wo fie a wo sofa obre da ne da nyina ni nipadua mu tutu no eye ne ya no ɛno na Dr. Beto ne nsa afro sɛ bɔmɔden na bra Dr. Baso eye wo beduru hɔ a wo ye panin ko a ye ba mu aduro ama won kase woni padua num emu adu fize fom na sa papa na na maame ni nya kwan no da wa wo hwɛ no no so bɛda bi ɛno na se wa ma ne kwan no ana abɛka so yɛ na da bi nya yɛ na no yɛ abrabɔ no ba bi aduro no nkase ni mu tutu no ɛno nti na wɔsɛ wɔde ne ba Dr. Banwo ne yɛ hwɛ no ma no ho to no enti yɛ to yɛn sa afro obi biara a ne maame ne papa anyini a ɔbrɛ o kompreni sɛ nipadua me ya no ɔmra yale sa fie ɛyɛ Dr. Baso yɛ na yɛn hwɛ no anurachi yayi ana obi wo ne ba wakwa solidem wakwa da nyame ase ade nyame de acha no so ebeduru awiye na mfie mienu ekɔ mfie miensa akora na dati fom asɛm wanya aba afɛ de wa hwɛ kro osa akɔbɔ nyame so bo sɛ de na ɔde ama mi nyankopɔn so fa de bɔne ma woda ɛnu nti na tworo no ka se ani aduaba ne fa aba ne sa yale Kristo nim sɛ we nyina besi na abenya adanse enti ɔse Dr. Baba bra na wo ba na wontimi nante ne kon da ho wodi ni si wa na ni mu abu enkasa ni mu nyina ye mre nipadua na ye mre akora ne de te fom otwe ne to ase a wontimi nsole nante a Dr. Baso jai fa wakora ni nyina so an dese na fa ne bra Dr. Banwo ye wa haban ya de ya aduru ade man kwala wo ntimi nante me si wo beduru na wo ba na wontimi nante a na wotwe pepepe ubawusa akwara na asɔle ananti vise nentale to ya akwara no kro timi nante kɔba hwentale dodo a woto no odete fom ne mfuturo we manya aburukyiri kra na kyese nida so ya asa obebre enti dia doctor ka kyerɛ obi a wotie sɛ fuani kyerɛ Dr. Banwo na wo ba na wawo no akyɛde kɛse ɛsombo anyankopɔ de ma wo a na ɛya bedane adoso ato so no Dr. Baso bra ne enyi saa de so ani firi so na wo ba no ontimi nante na sɛ yesuku na waso wɔ kɔ a ubetimi akɔ ama no so atimi abɛbɔ brapa ɛwɔ asase so enti mfie dodo bi a wo ba na nya bi a wontimi nante ɔtefom sɛbi ye frɛ ni nsuo ba ne konda no ho no ni nyina bra Dr. Banwo ne yɛhwɛ oni enyi mfiri ɔma na akora no enya no fa ahudie ɛna me no wo kasai empanimfo bebre mama bebre dwonso sɛm wa yɛ de ama mo ya de rubber de pipe atototo bebre ba mam ɛno so yenya de to ba ma no sekimu a na afei wo nkwa na ya yetia ɛno na akyinigifo bi gye ne ho akyini ɛwɔ nkran tema a wɔre yɛ panin pa a wɔno de wodi mu pa so yɛ de bi to ne ba mam wonya agidie ba Dr. Banwo yɛ de aduro ne ma na rubber ni nyina yi firi ba mam enne papa no anopo awieo anwumreo ofre Dr. Banwo na se enti obi biara a wodun sosem nkoye a wo yɛ ba ma a yɛ de rubber to ba mam ahyɛmu no nyame amosase yɛ mfa nhyɛm ɛyɛ yare ana aba doctor de bibiduro bi aba wonom ya ebeyi afiri hɔ ama so ho atɔ we ya akonya ma no sɛ obeba ne ebesiesie wo ne ayɛ ba ma niye sɛ de ɛbɛyɛ ade nyankopɔ de dom no wobetimi de ɛyɛ adwuma enti sɛ ɔyɛ ba ma odun sesem nkoyi a ɛyɛ Dr. Banwo ane no wodi nkomo kratch bi bai ɔkɔyɛ adwuma yɛ so okɔpɛ bibia bedi ɛne bɛyɛ dɛ ne nam amena galam se ana nyame afa kwam amfa fie ana nwan bugu no so na ɔde ani tiri yeye na chikasa no na ho ka e ba wo de antono wan no de ne to ambulance mu firi kro na me kan dasa hospital kase nyina mo try say na ambulance ne ba nyina na e ba Dr. Banwo enam gidi ana papa na nya say Dr. Banwo ne penti ye de abrante ne beto wa na me no kasai spinal cord na mu achecha bubu nketenkete ama crash ne bob na tia mu ye dede no enne ye de ahaban atoto so ama enne
krakye da wotimi da ne ho se wan kɔbɔ ne sɛ krakye sɔle na tena se na didi na ade akye a wɔntimi nsɔle biom kyɛ sɛ wada ma yɛw ne nyina firi ne mu ama kasa ne nyina atoɔtoa enti wote wɔ yɛ den ebia na ɔde ende wunya nkwanhyia ɛyɛ yaleɛ na ama spinal cord ne ho aka enti na wutwa okon wantwa wo kyɛ sɛ wotɛn ne ntɛn wo da na ne nyina na Dr. Ban se wɔn na yɛ nkasa eye wɔn na de ahaban mu aduro de aba wɔde sa saa yaleɛ no tu anamɔ na tu Amerika na fo ani kyerɛ hɔ ne nsa ɔyare ma spinal cord mu ɔhaw ne amaneɛ no ɛmfiri wo so ɛna me ne wo ka sɛ obi kotodwe ɛkeka ɛyɛ ne ya gogorɔ bam watenatena se ama ne kotodwe no akyea ɛnɛ ma me bi sesi ame na wo ka sɛ wayere ne kotodwe denden ne asɛmpa ne ne adi wom ne nyina yɛ yale abɔ awura kotodwe dum na hɔ na betumi ayi saa no ma ne nyina firi hɔ ɛyɛ Dr. Ba sɛ wokɔ ebuo Chrome Estate azika kyɛ sɛ Chrome nyina nkrɔfo no kotodwe yɛ ɔmo ya na wɔn apie Dr. Ba wɔn de anigye a na nya de ketewa enti ebi a wuti fie wakyinkyina brɛ watonuro wuti we ya ye bodawuro we no akɔtɔ a mesrɛ wɔn ame ɛnkɔ gya akyire die deɛ nkasa ne kotodwe ɛwɔ no wɔ nim hwɛ ɛde ahaba to so bowura kotodwem ɛpam yale bi afiri hɔ no ɛyɛ Dr. Ba fo ani kyerɛ hɔ na afei yɛn hwɛ ma wo kotodwem yare no ɛmfiri wo so na ahontɔw ɛna obi akyea ɔkɔ baabi kura sisie no hwɛ a na nipadua ne hwɛ ha meka kyerɛ wo sɛ ɛnkyea bebrebe nipa akyea ahyɛfte no bebre ne firi spinal cord na ɛkɔ osisi akyea no mienu bi wɔ hɔ ɛho ka woyɛ deɛ wobɛkyea enti ebi ɛnɛ wote wo wokyea kakra nkɔtɔ aduro no mu pomɔden na tu Amerika tu anamɔn fo ni kyerɛ kyamfo ba anyale wa nyina bedwane hɔ wobepie hɔ a yɛma wo nkyea mpo se wakyea ayaresɛm straighter Dr. Ba ɔbɛm aduro ama nipadua na tene na sɛ moku na wɔsɔ hyɛ a wahyɛ sɛ yɛn ntoma nso na wɔsɔ ofira kwagye awale a wobɛtumi afira ama osisi na aka akyea no wo ho atɔ obi sisi nso yɛ ne ya emu twe no wɔyɛ ho hwɛ enye ye wɔtena se enye ye wɔnyina ne yɛbɔ ho dawura ka kyerɛ sɛ Dr. Ba na yɛde te hɔ a yɛyɛ adwuma afei kura deɛ yɛde aba ni bia bɛka ho ama na boro so enti no nso wode wani kyerɛ hɔ a Dr. Ba bɛhwɛw ama osisi yare na firi wo so obi anya stroke ontimi nante wɔtwe ne naase ne nsada ne ho sɛbi na no achim obi de akura wato mum ni nyina no ba Dr. Ba hɔ a yɛ wɔ ahaban yɛde bɛyi saa stroke yare ni nyina firi wo so na nso wafiri mu afie obi de ayɛ kɔmpɔ ɛno nso ba wo kɔmpɔ no ɛyɛ gwaita ne yɛbɛyi afiri wo so obi de ayɛ ɔsa yam kuro ɛno nso nya gidie na bra ɔsa ne bedwane obi de ayɛ diabetes pressure asikyire yare de da bia meka ho asɛm sɛ ɔtra ɔma wo sugar ne kɔ so a mesi ebetumi atwintwa mo ebi akwala ketewa kora bɛyɛ sa abrewa no asikyire yare ebetumi ama otiri nwi kora tutu ebetumi ama wani nyina afira enti hwɛ sugar ne ye na pra Dr. Ba hɔ ne ma sugar ne mra no ma ne nkyɛ odu obedie ne de wu ne de bɛpoa wo ama wo sugar no agina ye ama nkɔfa ɔhaw ne amane bi ama enti nɛs wɔto nuru agu bag im ama akrɔmfo ɔpam a yɛbɛkyew yɛbɛgye wo bag nyina na ye nuru nom saa de wade ama wa januro ni nyina akyiri bra Dr. Ba hɔ yɛbɛmu adu ketewa bi ɛyɛ haban aduro ama wasikyire yare no ɛne pressure na akɔfa ne nyina aba no ne nyina afiri wo so ama wo nso ho atɔ ɛne obi abɔdam wasra wato nwom ato ne nyina yɛ dam a wabɔ mesrɛw wabɔ dam no wanya adwurum ha a ɛyɛ Dr. Ba hɔ mesi na owura Dr. Ba so ɛyɛ yɛwɔ mranteɛ mabaawa a yɛsiesie wɔn yɛ massage yɛ physical massage eti nipadua no sɛ yɛ wo ya kakra na aba Dr. Ba hɔ a wobɛnya mmaa ne mmarima a wɔn bɛ massage wo de body no ato yie me ɛma dabrɛ hɔ ana yɛ ana mepɛ ɔmo ana massage me ebi ana nso pɛ bɛɛma woba ɛno nso wobɛnya wo deɛ enti yɛde kasa ne nyinaa ba awieyɛ deɛ yɛka kyɛw ne sɛ ɛyɛ yare nko adeɛ a ɛmfa nkɔdaa baabi a fabula Dr. Ba hɔ ne yɛne yɛtu yare ase ɛpam yare firi nipadua no so number no ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and yɛwɔ 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba wɔ Kumasi atonso ago Aban hospital enkran yɛwɔ spinters 18 junction ebi anamuti we akyɛ deɛ dede ne mra ne yɛdi Dr. Ba akyi ɛyɛ ba me da say ɛyɛ she's me da say ɛyɛ she's ɛna ama me wege kama me de ahyɛ na me de ɛyɛ program she's ɛwɔ Kumasi sports stadium on the Unity Oil no ɛna edi ɛnhwɛ no mu Kumasi sports stadium on the Unity Oil ɛna edi ɛnhwɛ no mu ɛnɛ wa wo hwɛ shop hɔ na wo hwɛ nwi awodoɔ yɛ wɔ hɔ a obi ɛnka nkyerɛ wo bɔmɔden a nafa wani akyi she's
Kumasi Sports Stadium oni Unity Oil ena edi enhwen mu freshies esia enwi bi a wope ubenya bi e was 0249 155 776 0249 155 776 0249 155 776 she's enwi papa fie friend ono na ama me wig kama ye makeup yi ena Joseph fashion so ena mama tade kama ne me de ahye Josie ewo Kumase owo bom so woni meet me the sports no ena edi enhwene mu bomodia na efre Josie sesia ewo 0243 433 465 0243 433 465 ama mommy na pomutse nyame adom mommy na unso e nyame adom me ho ye ba ye de se wa ene Pastor Julius say de won ti ase ye mi saw se won sa to bi so na ena me se we die agi so no a because she say na say die the number you are calling cannot be reached cannot be reached cannot be rich ya enje be ya rich abo be ya rich abo oh nyame adom Yesu Kristo adom na adwa me adom na o adom na na adwa ye ni o na me ka kire kuya no so yes oh adom jawa se ya adom na nyame adom na adware ye bisa mo manager Joris Kro be ka cho se ya adom ko nya adom wa mommy yenkwe mommy de me ko si asemu asemu so who mama yenkwe shabankum shabni fa ensam wo papa so who mama Ninya mi edi asemu mami oh ama yenkwe yekojom dia no it be she bag no musa ne no mo 3p garlic mixture ma edroi 3p oh edro 3p edro ne garlic edro numbi na hwe edro na edro ye sheda koto 3p oh nenom na hwe edro ne ye uba be di one bottle pe one bottle pe edro ne ye kama when we say 3p ye dro edro ne ye kama 3p garlic mixture edro ne ye kama pa ma wonsa enkebi mesraw pa sa wo ye adwuma no abere wakoma taaje ohwehwemu a 3p garlic mixture esanso boa my immune system ni gina na so da bia da wo yade wo de ma sanka 3p garlic mixture afei pressure na wo so stroke yade na ebo nka ye anasa ogu nsuo ntentem a wadro no 3p garlic mixture sa wo yade anasa wo nyade no da bia da ma 3p empa wo ho da pharmacy ni herbal shop bia da wo benya 3p garlic mixture every piwak natural no nti dudu oto ye afre won mom 0248928824 0248928824 Transpi natural mineral water so ya bodwu nso ye be Kenya unipadua eno nte e ba ne nsuo pa de a Transpi natural mineral water enso emu da ho emu ye kan kan bi ani akire she fridge mu obetimi anomo ye friend Transpi natural mineral water ye de soma hoho ye sanso eton bi sanso na ye bodwa nso a eno a ne de serve ahoho eno nte adwabo no ase no se wo hie nso a ya lebo ho kama na ade asoma hoho nko ade a Transpi natural mineral water wonom se afre ba bia wo bia daga na hanko ade ombeje so na wo de bia bro na so atimi ede asoma ho wo ye wedding anasa adwabo bia be hia nsuo wase no bomoden so be free Transpi natural mineral water 0503 3726 36 0503 372636 wo free Transpi natural mineral water aboju so ye Kenya nipadua wono mo ejo so Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center Alaska ne wono madam asiesie aye simple wallpapers ahodo ye de siesie dem ye studio baby awo bia ohia wallpapers ya Alaska Star Enterprise afa bed sheets blank curtains original curtains bar TV strips light airport chemicals any waterproof chemicals ni nyina da Alaska Star Enterprise me se wo sofa no aye dada na
apɛ sofa covers ɛde ahyehyɛ ho na demo asa yɛ mu no biemu a kwa Alaska ho 2-in-1 3-in-1 ni nyina ebi ɛwɔ ɛtufo nso frame 0268419596 0268419596 afei Charistic Ventures Zahara Misha Zahara G capsules Zahara Man capsules and afei Hindi Heba Misha enrei kama say Zahara Misha and ni G capsules no ba ko ye kese ba ko ye ketua topa ye ni nsuo ni bienu ne nam ntafo eno nte woto Misha no anu age capsules ne de aka ho infections no achepa wo ho ba egu ani mu ase be ma wate no enema bi anansa begu ano basa no ma onsanka Zahara Misha and ni G capsules wodi nsuo no aba me ne topa ye no na tuase e de ama afei be ma wo wie pe no asa ma onsa aka Zahara Man capsules wo be gina so abadwuma pa ma no afidi sa so na Hindi Heba Misha no so botu malaria se asanso aboa immune system no amane gina na so eno te eba ne nipadua mu yade anasa yade bia na mu sa yade de wodi na tiase a Zahara nupa ane di eto ase Charistic Ventures dudu to ye be frame 0246348334 0246348334 Yebo ni pedua no ho yade no anase yetu ho yade ni nyina to agu no ne yebo ye so yejapade ho ban eno nti ejapade no se ye ufie se ye store ba bia wo bia wadwuma mu wo pe bambo pa egira ne na so de a eno ane security shade system ene abefo kwan a ye fa so ebo ban da biara da ba bia wo nam bia na wo hwe kire no ye security shade system wo mo na de asom yen wo se ene CCTV wa wo hia bi e wo fie afa video intercom access control intruder alarms and afa remote surveillance any home automation nyina wo de bia ba eno ti hotels enwumaku ahodo ba bibia wo bia no wo hia bambo papa se CCTV pa dia eno ane security shade system kuma se Atinga Junction one more eben Adom fast food eya frame 0506215909 0506215909 wo frɛ per security shade system empany for edge so yefuno yade na afeso kura emma ya fiti kro no enomienu na na badwa so yedi to ase ba ko Gasto and Menso Plus ni mienu na chese enamo na Gasto mixture no wote gas sa no dia na chese na se wa gas aye oyefunu mo ma yi mframa basa no won sabe kan de pa na gas ni nyina to ase de free dipadua no de ama yeso obi ho no ma na fun ewura mframa hye mu ma Gasto mixture afa wo bo no ta hye wo didi wie pe na abo no hye aduane no asentimi nyam papa bi sa no a edro no Gasto mixture wo yefuru mu eta sanfuru woni nyina da ma wo sa enka Gasto mixture Menso Plus Mr. no so ho edi mama ye kwa fikyire na sa wote yi a emba yi anasa wanemu anasa himfie ho ne nema nkoyi a wedro no Menso Plus Mr. enroi kama pa eno te bomoden apa bi wo pharmacy anasa herbal shop bi a eben wo 0248778899 0248778899 College of Medicine and Allied Science ebie admission mo ade ato hom ena no yankwara no amowie senior high no na pesa unya first degree ewo health information management anase wo so pesa unya degree anase bachelor of diagnostic imaging so dia College of Medicine and Allied Science wo so awakosua pon kreji ahodo na wa science nimdia wo pesa usua bi dika ho na da bi ubaye medical doctor no wo mo se admission wo ho ade ma wo eno te bomodin a sa wo be frɛ won mo anase wo pe enkyeremu bi a sene media ya won se email no info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh school penifo se frɛ na wono mo enye osom 0208456556 0208456556 eba ne se malaria wadrom time herbal mixture TIME malaria de ontimi ni die na poso ye ne ya de immune system no aye mre eno ti yade bi atwamu a na abaji hini ewo nipadua mo no ma wonsa enka time herbal mixture pharmacy and herbal shop biada edro no TIME 0244417669 0244417669 na yetu malaria na si wie so a grow fine herbal tonic mojedro mu super mojedro papa ma wo number sabasa mojedro a wonom na siesie onipadua no na esanso de ahoden abro mojedro de waye mre wontumi na betimi de ne ho atoso mojedro a eboa ema me akwa fikyire wasodwemu aye
yente yaw e mama ne mro so san so e na kyerɛ de ne de na e makora no grow fine mogyadro betimi aboa asosa haw na no e de ma wo grow fine mogyadro e na vitamins ene minerals e wo mo nti no wa ya de achepa no a grow fine mogyadro e be mo gina wo na so entempa no eno ti grow fine yes grow fine makes you grow fine ya pe bitom e wo pharmacy ne herbal shop bia e ben wo 0244596532 0244596532 Emax Global Link Limited SW Link globally upese utu kwan sa wo kwa manone se Canada na upese ukro anase Germany, Netherlands, Italy, UK, Australia, New Zealand, Mexico, Brazil. Sa wo ye nurse ni ana teacher ni driver ni engineer, businessman ni businesswoman. Edwuma bia ukuta mo Ghana ha se sa wo hwe na Ghana no ma mfaso bia na apese wo de kwa manone nko ade a mesra wada enkrata sam no Emax Global Link Limited. Won be hwa to bibia fanfan e de ma wo betu kwan ya wo mre hom. Wo betu kwan ya nkodi senseme e obroni krom. Wono bebo papa mo anya nkrata ne nyina wo so apesa wo fa wade so anasa adoption so enya nkrata e wo broni krom no Emax Global Link Limited wo mo ebe ma flight reservation and a hotel reservation o my Ghana mo so wo mo san so e wo car rentals ya chese cars ahodo nyina so wo mo didi dwuma e wo hasegi eno ti enkran wo mo e wo Wager White Cross wo ne West Africa Decotals e de animhwe Kumasi Asafo wo ne Snit office e ne de animhwe ye free Emax Global Link Limited no de tukwan 0205874034 0205874034 Power Specialist Hospital eho ena chese ne dia yaresa no ni nyina kwa kwagina eban hepatitis B pa dia Ghana ha sei wo mo kura na kura abasobode hepatitis egumu ahodo A B C D N E ni nyina da eye Power Specialist Hospital ena wo mo etu ase Dr. Akosua Eduaya wase bomoden abra na chese wontu ase kura emfama afeso wo Dr. Akacha se wo liver ayekese sciatica eso ma to ase etwetwon won kasa ne baabi do penimu abuna no ada kwanhia no ama wonan no ato ho a eno so eye Power Specialist Hospital also ya de kwampo agena boso ni nyina da wo de beko power na won matu ase e de ama Kumasi branch e wo Feyias Lake bosomtwe ekwan so wo ma ne Jasbro filling station e de animhwe enkran so kwa benya Pokuase ACP road e ya frɛ 0244544422 0244544422 Medase ama edi akodwa so yakwa koje enepa ato ose obapa amsado menua be mabi ena ede baye kobina ebo ose I'm sad I ame etia say happy birthday enkom enfama yenua be ma Francis Abaya oye ye fan kese papa ye fan kese pa be mena happy birthday enko enfa ema yenua ba Lydia die onso de wodi e buy say enfa en support yenua ba edua bono nyame insha onya wo kese na nia ebeboa nia wo hwehwe ono ahwa ebeboa obia no wawodai wonfa endomo nyame insha sabre bia no wo hwe happy birthday afa yenko na yenfa ye second story and to aso na mensai mobo numbers ni bi na 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 10 cities 5 cities 20 30 50 the other baby ano ye beje ye beke kabom na ye de akototo de was ye de akoda na kwa de eduane hia no pa me so edem ho so hia me because enkra no edabre mu no ano eden akra ketua firim bottle no onum bida onna mattress so da komisi e wo no epepem se make say no for ba akopɛ no onum na ma me na aduane bempo no wodi na akra nya no for anom ne widie nyina sesa waye kete akra no so ehia emwa se de etie bia nti no yenkoso a emwa won mo kakra obi a wode beba nyame nhia mo Ghana for mo ya ade dodo akoma mu nsematie for mo ya ade dodo onyame onhira mo ti ketua bia ensa edi beba eye Mary Akosua ade wonso won kra nuane ana be sheet de owo bia no wonso utwamu a obetumi de afa ha ne age ne de ama wono mame memo ha wiai ya no ma me pacho peja wuti na ekasa me hu yie why wodin pacho ye femi Nadia mente ye femi Nadia Mohammed okay wiai Nadia awia de bako woni wo for mame dodo ma awia de
Hey, because when you're because okay. Pacho, me name Kundete. A friend of Quabra Pale. Na me never wore a baby in the corner. No, no, say a dab and Uchem. Them is obey me. Or they pass him to many to make crano. Or give a number bear 1 month to answer me, Miss Baby, yeah, you man don't want to me who know to be paid or flare flame. I say what they pass him. Any minute, can him stand and we need your land and also 1 year a jay. The honor Miss Obama, or you did be an hour's apple to corner can was him. A year while we yell. And also what they mean, I tell you, them one of my flare flame, they make kind of make catch them. And our flame say, minty the dinner side was so a coffee or coin or more panabo, and I did one of so. Now then was an catch me say, only the day one how. If it's a me face me to mean some mean paper and man is a cotton money will be. So I can't say the tour. The agent of flame say, oh, couldn't. No, Fabia, and I jam, yes, as Santa Medinachi. Never caught me could do with your phone and no cast, oh, mammy. If you know you didn't dimachi, wouldn't achieve. Well, you say it's enough for the man no crano, dear womb. Into walk on a minute, coy and pat until you could do an step penny on matching. Your damn reaching to me, so name of a player, play for an stand was Nenem de Maya by the bit me as I will be a wabahar, my dear chia. Also, that time player will play the say. No, as a minuano. I don't need to cook my so there be. Now, my friend, whom you are, or the pastor, my Thomas over yelling. Or in a year, I have a so much. Tina make teach them, person who no could a woman. The next time, so no class with the Adansi. So, in any pabonini, no more quiet. Wabana wa de fie wo problems ni dem amko face te ni nua ndo ni papa te me face me wale na problem bi anim te ampani ampa me ka kire be man say so face obe wa me ampa na so face wo mu won na da me dia eni wo ha da wo kumase na me met sampa obe ha da wo kotwi na me ni na bet na dan nim te me wo me ba pani ansa na wo ye den okoye me ho ade to wo ko no so ni sisa na odi ade ansa wo so na di akiri na okoye me ho ade so ampa e wo mabisuafo anim nti me ne watena wo ma nyina abetena me nkyɛn wo nsɛm bebree so afle wo yire ne sɛ nsɛm bebree ne sɛ ni personality de wo mu ne sɛ na ye bedi blonya that time na me so menyem me ba me ne ntem me ba pani no de me ne na wo nti no ye bedi blonya mo waka kyɛ me sɛ ne ma no pɛ sɛ wo bedi blonya wo ne nkyɛn na kasa ne nyem na pani no pɔ de kan ba me nkyɛn pen oban ne wo yare wo ta aduane wan sidi kura ma akwa na akwa ne ntumi ni wo sɛ ne wo ni di ti that time na wo ta aduane wan sidi so ne etimo wan sidi enti no me ya na akwa ne tiri mo nyina yɛ nkuro nti oban ne di akwa ne be gya adwuma mu na odi akwa ne bele me wo fie na me gya akwa no na me di akwa na akwa me twa ne ma tɔ nuro na me di asasa akwa ne ti ti me ma fa ne sɛ gya me ba wo me wo baba ko ti o ja wo so wo bidia me ntu bi nkasa wo ba nye ma ade ti me hwa akwa ne kama nti wo na akwa ka so be call ma me ho to call ma me ho no ya akwa ne e ko no ka che me sɛ me ba na wo me nkyɛn no sɛ ne ba ne kwade a me fa me de no nkɔ aguro be ma ne na nkwa no so wa fa me ba na nkɔ gya ne fie ma me wo ne me so man kasa no me de akwa ne ko ma me ti me ba ya de chinya pɛ no ba ya no se onadafo bi frɛ me phone so no se on wa frɛ me no se nadamfo ne so ne me kasa ne efe ne Peter ne me se na adan wase ai akola na nlo akɔ ye no akwa ne so sa ba because ne ma me se the way akwa ne say kama no ko do ba ta wa de ba hwa akola ne sa ono kra ye ono ane ba ampɔs na akwa so ye kama oba ye tete ne won ketenkete fo oba na be ma na akwa na matwo kama ne na se fo afi me kwa ne bia ma wo fufuo kwa me matwa bia ma no me de dem komite otumi sa ba gibi so first no kwa na dwene gwansi de kwa no otumi ye de eni nti no me de ma fa na sem to aka ye na me se ato sa akwa na kodu na sa ne ma me ne se on sambla back de ya me so me de me ba no ko de ne be yo so nya hwe me ko fa me ba na so mela ne ade mama afi de me honi ma be me ifiri kwa so wodi akwa na ba wodi akwa ne ba ye akwa ne nema a wodi firi mi hokọ ye no nya sa na wodi ba ye kakele bi ne kita no te be na me akwa dwo no wodi so na me na woni ema wodi kọ ye na wodi kọ ye ne we efi papa no awan ye se wo ye bayifo na wo bu akwa ne honhom mu na akwa ne da kromo ebu akwa na wo hwe no yes me ye bayifo na ye se akwa ne da ho no ma no wo ye sei se obi ne maame na wo kotwi no bo no honhom mu na me na osante de akwa ne be hye wo na sa na otie na sa fa akwa ne ko back because by for de onim de metima sa ye de eye na achi bi na dada papa ne me de nkota kwa sa de fia ye ko ha ye so na ye kotwi hine te papa no ase opade me de kama tama no te papa na apemasem
ti papa ne pin was it would me decide we di mami ti ho asem ekotoy ma akwani sa tena me nche no asa call ne mami ho ma nte ho asem biem ekopem se ye go di bro nyanti wo ka asem kwani be di bro na na ase enye me dadie but na me ntumi nka ne bebre na nkwa ne baaye na me ba no so ka ho na ye kokoro ye kototon kwani ne ma ti ye ko ye na ye koton kwani ne ma no na wo se wa frɛ ma nkwa ne mami se o mla no mkoton kwani ne ma de senta wo so di mi ma di wachi ti ye kwa na ma mi gina baabi ko ja kwana ma o ba wo se ma me ne wo ko se me ti mi nto wo no na mantale ma wo mo na ni na wo no wo ho ma mi na mi koton ne mantale na me se be ma na me ta mi nso ma o ana da wan ton nkwantale ama wo mo no ma me na mfo ne manko because me ti mi ntatale ma me se me so me ti mi nu aduane e ma wo mo ni ti woni mu mi e na wo se nkwa ne mla na o ti bi na no kasa edi a and then was a menyai nkwane ba me ho mama afi di bro nya wie ye oba ne mefa ne ma was me de meduru nkana yo me ni kuma se abonten pro ma beche me ma fe wo be me ani so se san na me se sheda fe oba ne kache ne se wo bla mo se fa nkwane bla mo kuro mo ho no was ai baby ode nkwane be ko bia mfa me ho na ye di me ye den pam nkwa isi abonten that time so me nyam ya meduru mfimfini de na metuma ye de me ya ne se na me kache ne se onu kwa fo wati ne so no yes anya hwe o de mo nka fe nkwa ne kai e wo mensem fe bedu baabi be ma ne kokwa so a wo se bi ko ene me ma e kina ne meba se bo se kina no ba me ne so mama mama nko ifi se mi ame ye mu makwa me ne wo ma wo mo ko di bi edimi o tete me ne me ma ne ntem ti edu anwumela ene se papa ne to ka akọ no nkwa ne me te kama adeche e mo be fo mu okọ na abemu anaka afre oba no was da kan you da sit am robebo na kwala start yes abontene no mu yo mu hu fi no mu omu ni nambasa basa data me kashia omu ntie me te papa ne be pie so obe fie no ne me ntokwa se me nhwe nkola ni ye no de nkwa na pie okoto ntofe biscuit ne ma ne ma ya hihia omu nsa de si fie te de nim kwa pa de ewom na nkwa ne de ade nkwa no manyinyini sa that no mu nyina pani ni wo be 10 years to 11 years no aba no so wanyini kakra na wonim bibia no aba no so wo be 8 years mu ho nti na sa na ekoso na ketewa no so wo mu de on so wo be 3 years nti on kwada se me ko ba bia odi machi te se me ba nti edidi mu sa na ba ma no e ko fre wo ba ne se oba ne fre ka ba ko fre ne se oba ne me fa ne ma na me man kwa nda valandem me nu adwane me man kwa ne bi ni nka bi hiem Easter after ye di staff di wo do aka ma misika me nkoto nema e man kwala no me nto me ma me ma na me ba na o se da bi ono ne ma no kwa na me nkoto ntale ne choma kasa me ko yi ntale ne ma kwala ntanyumle no apia ko gina abonten do hwe so no hwe fom papa ya mama dwala fam atale a hye se ye pie se na wo ko hia akunkwala ne maame wa mama ne ti me hu ya ne se nkwala ura valandem na o ma yinsuo no mo de ko o mu ura ho no mo yi wo mo de ko ne ho na me chi wo mo gina me se mo yi nso papa se ko hwe abonten aba me ye pi wo wai o se papa hye na na hall ho na de koso o se ai me maame ne mo fa mo aba na me se ana me ne papa yitia wanti mamie na do kwa mama ne se wo ba ye bia ye ya hoho de hia ne se wo ko hye mo abonten de wo makɔ hye papa ne ho o mu di asem te na da papa ne da na chi na ye kwan yankofo atwam te wone da so na ko gina achide te se wo ba ne ka san ai bɔkɔ adu se papa na frɛ ne sɛ ne ma ne da abɔnten me ma aduane ma wo mu ni te wɔ sɛ wo magye no afei ka me bɛtɔ bɛrima no mama na bɛrima ne hye da na yɛ han yɛ no me kɔ yɛ na danfo bu kɔtwe fɛ ne fiseni wɔyɛ me dance ni yɛ kɔ yɛ ne mpa no me na me yɛ ne nyina hini me yɛ ne kuro no so ɛna yɛde mpa no ɔno asesa mpa no gu kam na ɔde ba yɛ mattress ba na danfo fiseni na tɔ mattress na twene dɛm hɔ nom ti me ba yɛ wɔn mo ne hyehyɛ mpa no na me na danfo no bɛ bie pono na ɔmo ta mattress nto so ade ne yɛ wɔ dɛm hɔ ano no ansa na okoto kapeta bese ho ansa na yebo crossbar e kire onye ska no ye bra wo hia no no e pla me hia no na sem enti na ene na wo hia no no mpa be na ne da so first day wo hia ye mo da fom first day ni de mama no kwara e ba akọ that time me wo ye ho no ti that time de oba me fie me ko no ba Salome yes enti wo ma bi okokwan so na me ne ko ye ko sa na bi a okoji hotel na ebia ho na ebeda no okokwan so a o ye driver ni o kanka ben o kaka wo LL oh okay ene nyina ho na o ye adwuma ho na wo ye adwuma na ye
ti wo kokwan so bi odu ye ho no ma o ti bo kokwan so tumi force car ne front o di bi si car ne front no o de ukọ o di bi ko sehwi o de foforo bu akọ ti mo kọ na mo kondo anu mo bo awura hotel na ye kokwa ho no wo so ye because wo so pese wo hu ni say wo na wo nya basa basa me na me suo ni say da ba for de nti no wo so pese me di na chi na me hu ni say wo nam no wo nya basa basa ende me ni nante be wan ya ende wan ya ni nyina bi wo kokwan so nsa na wo be ha dan wo kotwi no to wo kọ a bi ho side no nam a o say na bua wo ho me ba na ye kọ enti before ọba beda ho no na wo no o hia wo se o pe wo no wan kọ ni fie oni man kọ ni fie ono wan kọ ni fie da enti no oni dan ya wodam no o se o ma ha o te ayi kokobe ayi tabre ayi kwan so o se kuro bi so fe kokobe ene wo no wan kọ ni fie da me de man kọ ho no so wo ha dan wo ho but me ankasa kwa de me ka chene se me nkọ ba me di enti na wo nkọ be wo ka se ono oba de tin no oba ne free ho ko sa ne tin no na me ye mistake na de na wo fa wani nkọ hwe se oba na free ho kọ a na wo na wo ma be ma na ba beda ho no obeda ho na wo nyem ye no se menye because me kwa me hu wo da ka wan na be di adanse ama so kọ na be ma ne de me mistake ka me ye ne se ka bi ko fie wa kwa ka bia ka bi hu no kra ana se me hu kwanya wo de oba ne fa so ansa na oba ne ye den ya wo ba be se wo dan ya wa han na wutim no na wo hia be ma na ona na ono oba beda eni so ofa wo fododo ofa wo chip oba ho wines ya kan de ebi won so do ma me be won so onye fo ana wo efo mama mi ama ma ye lose ama no tin na wo de ma be wie sa nti wo efo ma me nyefo nti de nti ahia be ma se me mom mehwe ofie na mom bra be di mi wo me de mo de adai mama sa aseme ni ne call the crew mo ase ni sister ni di ne ho adansa na me ni ne be start na nti dan se ma hu se me makọ hu baby wo fidi nti wo so ko ne fie makọ hu na busuafo enti na se ehu na sa hu ni de na bi wo me mu pa but ma nya sa adwene se me de medwene se wo de makọ na busu wo de makọ fie ma makọ hu ni bla ni sister mo ni ma hu se kuro we ni wo fidi mu dia but me mistake ka me ye ne se man ko baby a wote so da no ka me ko ho a e bia na ko bi beti wa kire me se ko wo de oba ne fa so e na oba ne ko ye ti me dia me ka chen se wo han dan na wo han dan ne sa no na ma hu ne se bia bo ne bia ai so ye den enim na no hotel no mo kwa na ono ne twa na wona na otua ma me kwa minis kanti kwa me nya bi kwa ntua mo ko hotel predo do se yansa na oh mama ya fa ni se na do so no hotel sika amoko etimi to quarter plot ai epokura ye ha dan yi kura na meti dan nko na bia wo kwa wo se bia be nkwa na me konti ye nko ene sada no do ne ginam ayo mama no do na so sade yen ma me se me ne picture ba ne ensema wo ka kire me no te no de enkoto ma ti me be wo me ba no ewie ye na nasefo naja me ye na me ka se ba bia do wo se okoye me ho ade te ja me ne ntabe wo man to kwa kakra ba mbat na me hu ne sania enne me hu ne ma sesi ya no se me nim se asetena de edanya kasa beba e be kwa ya kwa de be che kono akwa no afafo no afle me e be ne me ne ya kan ya asem go fon so okwa wo jami sika entina me nim se beba benyini so de suban bi sie o yes o de ne ma beble sie me ti oya ya na okoye me ho ade e ba ya fede me ne ntete afede ntokwa de oso fede wo ma ntokwa fe ntokwa sem but na nya kesesei na ja yedi tu ye edi tu ko twon ye ba anxiety mo afede be me be pia o me fi entokwasam no wona na wonya na ebia na wo so wani eden ukuru ka ba ko be ka mienu enkofa yonko be ko na afekuo na afe na ensiri hehe na we bo na wo de ntokwa be fie ebia na be ma no be bia ni wa bodam se me yire eye ba me ka sam che na meti ada bia no be ko bi tira be ma no be ko mama se me pa se ayonko se se ametuwe se yese me nko kire wo se madam fonni ya me so la bia me ne ka so me so me bi hia me ko ne nche ko ka asem de mama me ni bisa me dia yese bia ma me pani bia belewa bia ma fa ne se me na bia me ne didi nkoma bia ma fa ne se bia me ko ne nche me nya futuo dia na se me seso se me yonko madam fonni na me so le me ba wo nche wo so ba me nche ono kra wo beto wo be pamo ono be ma no kwa beto se madam fonni ko be pamo o ma wo kwa wisi me nche nti me kwa me ha me hompo ana makofa bi okay nti edidi mu afa de beto mu ni se afa de be me isole a na woni ofiri kwa so be fi wa mu na hwekum ento kwasem ade be chi wosi kwa so a o mja me nkwa ni tokuma ni o kono so no sa de me number to backness o file na enko o se de be to mo bia nto mo me o number to de yen o de to backness se be ya o file na enko kula ebi won so e kokula so a
on pick or the tuberculosis. Also, the Tudian. Mammy, many a break. On the Tudian. Or the tuberculosis. Okay. Just all the two baby are war friend. I suppose I cannot, Mamma mean to you. This be a miserable. Or the tour, oh, fair now, uncle. After a mass some. Papa, but do whatever chi, and never show about my funnel, and I never chin, I mean, I say, and I'm because that, no, the or baby feel the ma or bad, no, the chow poor. No, the do at them. After the mimi man come no my papa is a major woman. And no, so that member what black. Oh, member what black. Oh, member what black. Or catch them. Or catch them. It is our problem now, but so no, I don't want it. You are ever one day. It's who born a bush farmer, and say be a crime. Oh, my near, men in the coon, and my fat car free her, never cook chrono so. If I mean my who walk wine. One name is alcohol, man, to my who walk wine, one name a coon, never where my dance and me, I'm a for car. No, my call on my call bow by my neighbor almost say, Yanina Cassania she caught to me call the bush your phone, my call back 4 times. Send me a man for a kind of flick, and call me more than my call back 4 times. Do call more fremo, animal transit. Me call home more family, bear money, moment that. Me qua, no, Abia almost say a fair piano. To mo fe no kwa na de o mu nua na kakra na o mo mama na ese bia mame was mo be kan ye no e bia sei na ye nua no so ye den aka te bia ne se o me kan che me ane se o mo ne na kasa eti bibia ye di mi mla ne ma ba akokora de me ko ye ne nua ba ko di ma chi ba kuma se na me ni na ba ye na o mo so mo ne na kasa te be ko bia sa na o mo ye enti me ka che o mo se me pese kada ko o mo free ni na ye tena se na nka de o ka me kan o so ka ne de na obi awu because me ba wona se me ka me de a be ma ne ka ne de o mo nka ma me ente se be ma ne ka se ni se because Berman now you good according to it is sitting as suddenly or to be besesa ni suba insa ebiana nia ene man na wo ye man no bra wonye wo ho ade no wo ye wo ho ade wie ye no wonye oh mama me ye wonu aduane ma no mama eno de wontumi nka da usini ne ma mama me sini ne ma me ne na ko enu ba kwa na ne wo ma ye favorite yi kwa ba gini de me balance abla me enu ko ba me sini ne ma wonu ne da mama me ne da Debbie, on say hono, wo hwen kakra. De ate ne se wonu ne bufu sa na se okofa empena wa bonten a. De ma me hu ne se wa fa empena no. So okofa empena on pese obeba wo hu biem. No wa start no de empena no e di watem. Obefia odini di watem sam ye hwe bia na bibi wo ho a waka won pa like sort ya se. Ma. Se ebi wo ho no ma wo ya wo se me was na mistake no ebia wo tumi ka se da bra ne mpra bia akonya no kra no twa da che wodi eno de wan kan bi da na de obeka ne se me makohie skani ba na ye be di blo nyama okofa oba bi wota akurum wo se oba no me twa me kan kwasasem no oba na si two bedrooms wa sa ye store e di ama no oba na ye di ama ono ana oba na aye di ama no ye asi dan no kwa wo no oba na dem ana store no so oba ne no aduane no ne didi wom okay oba ne no nti wo se be ma ne ye adwuma wen o ye adwuma we elele nso de ye ne won mo ho elele ye wo man bi ho eyi appeal bi a ye be se ye hwa akora bi yade bi a no oba ebe ye bi nti elele o de hwem tweme ke tweme nti elele de ye ne wo mo a na ehwibo ma me twa me ho emretiawa na ye nto aso Transpeed natural mineral water. Se wodi udwuma bi asorefo, eyie, party, engagement, wedding, restaurant, hotel, shop bar, stores, efiefiem, baby ohie nsuo. E dia so wadofo di. No ma me ne ka kire me se ne ba no. Enye ne na sa suban ne wo befa. Suban ben. E ma asem ne sa o ka asema wontie ne oye tintin teacher sa wo ka asema on fa de wo ka no de ope no Akoma FM 87.9 Kumasi Pepa chome hu ne da o te hene ebu akwa achoma ebu akwa o maame ne ti achoma ebu akwa nti wo de nkura de miensa yina akwa kire o maame Pepa chai o wo ye o maame be hwe o Pepa chome wo me ba etoso miensa na ye frɛ boy na no on fa na mesumi ni obi aba be yimi ti maame no na machiri ba no ede adesere de kotu nanim a ofre na anwumere na opesi ka be yi me free hospital hono nti be ma na maame ne be yi o me patron so be yi free hospital ba ya akra no wanya sai bosome ne na awotwe na memenda ye atwa me nyae wasen ba fie so obehwe ne na me patron oba ho ba ako odede na bai me patron amfa bibi amba ne nsapai patron obedware obeti Akoma FM 87.9 Kumasi obi no ojare no we no oso oni mu nkura adware ade wo oya young na wanyini ben fie say be 50 be 50 years patron and also oni mu nkura adware
osu ndare akrada ti ɔde na nipa kɛkɛ de bɛhwɛ akora no ɛna ɔsan kɔɛ mpacha me wo ye de bidie botɔ half ana ɔde brɛ me ɛno nko a okay na na wo say wo maame wɛn me de me maame free mu na yesusa at the age of 16 years na wo 16 ko 17 mpacha na maame free mu mpacha ɛna o papa nso free mu Akoma FM 87.9 Kumasi. maame free mu na papa na ehwɛ yɛ nti be 2 years ni na papa so free mu na abrante no woni ne tren fie bɛ sɛn mpacha me na tena be 6 years
sister untimi fa akoma fam for ube wu because ye be ma pressure I'm telling you you give me pressure ye be ma pressure I'm telling you akoma same team dia on so wo hwe ye na wo mpaya se na wo hwe ya na obewu ye be ma because wunim ne wo be ka bia ye mu abamo ye ye se ye be no ye be ye e na wo dwen se nka ade be chi ye wu no ade be chi ya no anna ya no kro edu de bia obewu ma san so dia ba ngofo eti ye dia don't try na wa so for memende chesa sama to me memende to papa memenda so I was sent to police station no a and me fra kola se me ba me fa dropping at the project accident to achuma ko fodi accident dropping me no ka se me ka condemn what is it so because the percent we are serious it is our as our pay down for at the match bia na ye koso me say ye be ma broken heart akoma ye be to akoma I'm telling you we will break your heart down into pa now the office say why you say why na go and watch there ye mpa obi a chew say bra na be hwe ye de ye no so office say be ye akandifo papa obetime di echi na ne ye so office on ye nya adwena kona de on ne ye adwena very simple anya sa wo be wu ne ye te ho because ye we are not broken down and ana ochina we are not going to break down and wo be wu ne ye te ho but yes you do ye mpesa be wu bra umpa ya sema kope ba be fufro na hwe stations na bu aha na emo mo so that ebema di amudi echi mo benya nshira Maa Akos na bedwafo ye we want to bring people at that Maa Akos me hwe mo na ye say na adanse akese adache say bi kropo ye ni wa mo bet yes ntinye ntro na ye de be adwuma wa wo tie me say wa ko fa ntro do obi aba say wo yare ye nyi sika ma ye nye chima o fa na makura ba ye nye fa ye sika ma fi sika ba e je page sika bi free obi ho ma ko ye hu say etro ye pe obi ama o ye jenu say o huna man abrabo ni mu na ye mmoa bara nye obi ase bo de nyansa kro no ne bone e pesika die oboa na se bi ka ye nyina tete anke ntimi fa sa nyansa ni bi pesika no enti no de wo ho na sa na wo plan de a ene wo ni a obekunku na sa abranti o send message na on nkofo ye kana na ko ye sa ni bi because obekunku ye sa ade ono yes enipa ni twantro na still I was ye mo ano obekunku o bi eneni na nyina me da so am ma me say obekunku o company ono mo ye sa ono mo hihye mo nko ha na mo nko ka se na mo nyi camera o mbi nti no o ka sa asem no but ye fish out our so be ye papa ye mpa kromfo ye Ghana no ye no okeka na fe de na makoma ye enti me blocking no ano blocking because bibia no me explain ya say obeto de o person kira na say menye kristoni e na anye kristoni o pamo e no say menye kristoni kra no me hunu no kra no me sign no kra no ho kwaye bone e no kra no me say ya diska no kra ma no why na ma no diska ma no kwa na kire ye hu say e say dia fine but ye hunu e mo bani so na me fama na bi bible kra was why na ma no to me say one select Christo for no munya kisi oni kan heaven ye ba o de ka chen say on so Christo no oni kan heaven ye ba na ye asofo ni asofo man for say ye nko heaven na abekọ dia na che say nyame so ya ye kan kra kire wo person kire ye say ye jimi ye amanfo mo bre e kakra wo mo de ba na yema wo bia won ka no kore na wo be twa ye ntoro na ya ji obi sika na ye de amane se gine ko fakodi na woni mo de sika ba bro mo bre na say Canada say hine na Canada no atọ US ko bi di kan to US and say Canada no atọ nipa ne namu na wo awo na ko tete ha ne ya ba gine ya de amane ko na office Maa Akos na badwafo ho donti memmoa nipa na ba wo mo nchen no na ya gene de amwa ko dini kwa wan pam wan mre na wa sa ko station fo fra ko twan trosa na ya de amwa na de ka sa adwuma na ya te ayeye enka ya te ayeye de ya de ya ntwe ma ya de untumi mfa sa de ne meyeye ya nyame amma ya nimienu a ya mfa nhwe ana ya so no so ye tie enti de nyame be ka kire ya koma ne ya adwene no wu nsa mfa ntoro meka ya ho e me ya nyi ntum o ya nyi ntum enti se wo ba na wo de no kura ka no kura ne kire yen wo de ka no kura no kire yen obi beboa wo obi beboa
sanity wo ka no kra na kire ye ya ye bebo wa ye bebo ono ne case ni say kra na ma na are ho enti say obai na nka o kan no kra wo mu say say na me situation to ka ma ka ebetumi aboa yes but entru na because na o genuine case Triple na wo buy na wo ko no me man sika ni say kia ena me kan ena me ka chen say ada boy ne so obeba no oba ye besenya yiji niema enti ada na wo ko no mia me bag me na man sika na me yeseje ko enti say mo ba na fe ya say ya nyoma ne selection say e be ma wo dia ma na de ko enti nyesa nkia mo no but ye be hu say ye plan thing no tro na triplet de senka wo kan no kra triplet kra de natural o sabi o sabi o sitie wa won ta form yan sa na ye te ka won ta form yan sa sesi ya ma obehia mo ye yimu ya ye te je mu pie no won ta for brim say ya unhia obi mu a na ba no survive na obi a mentally no we na say wa triplet I mean we just hia mo already but say sa kwan na wo fa so abepe mo no e wrong ma yen kanchire ye tie for say ye de say mo de mo ko station bi na mo ko twitwa ntro na say ye no mo ya kwan jijiska onkrofo de ma mo a yen de ye nya ne sa ye no obi anya kwan na oji sika because we respect our jiwas ye respect wo mo ye do wo mo ani ade no bedu baby no ano fonfon emwa enti me twa ntro ha ye ma wo mo nti ase se wo mu a yenti eno mu di sika ne ba se mo mfa moa nkrofo no wo mu trust ye ni babone fo ani ase obi so na wa de asim se ji ne fa koma semes na wakoye ne basa one wa ani pakro because at the crop pot your case sika ne be ye no antimi ameye wa ma na anye until next time me sa basa ma ko sa ma minsuo na me fa ma na akua e be ye days what be ma and crapa so no eti yan jim crofo sika ne emfa nchicha basa yan no enu ti na bia ye bisa o mu de ma o mu nim se e be sia so a e be for the right channel enti mo am keka sa ne e be sere mo yen se sika sa e na some Julius kai no o sa group no bi awo ye o mu sa ani obi o ye o mu sa na nche e be che o back fa no krebra no bra de asie no bra be ka sa akere yen na ye wo de sese ye na ko tan lawyer nim kura na wa tibi anka asem no poti ankere no a be re defend ye wo ehu akontabu o ye wo hu akontabu a ye be ye enti se wo ntumi mfa wo nsesa wo ne o ma mfiri baabi emfa bi meso aye de nsa nka ho na ye ya ba be di animu ni abenya so asotwe o ye nye saa de no enti se wo ba maami bi ba wo se me de mi wodin na mso wodin a ko wo wodin a ye de ye ni din enti ye ni din no ye te ye baabi enti wo wodin no ko na wo ba ma ye ya bo na wo ka che se wo wodin na ye ye sika na ye de amawo na ye mo se wo yare he maami mama ha ye ni da ho bra mama ha maami Victoria kano ye ni da ho ye ni da ho pa ye be bo ano ya ma wo wa fatanso na wo de sese ye bo ano ye be bo ano na bi ni ho obi ho oba o se me bese me ko TV so na sa fu ya bebi na ye be ya momu ame we kokoam ye background check hu se e ya atro ma ko we ya bo ano nti fa number no to dwa maami fa ko no fa ko be mi se bi na ye fa hello Maa Akos Papa Mama 1937 Major 1937 I'm trying to do the butu admana mo ye no mu je benku mu je nifa na me so ade na mo ye na de o sia wata no o tia ne pa o sia so ma o ni bo e ti mu ke je ni pa da kan se je Nyankopon na dia ma mo he stage si fa mi mo bi ade e sia ni amu ye e fi mo ho ani ti mo wa ye obi aso akan kure bia no ewu ebi nda me kan kwachi bia ni wo mu no eye papa no ni yan fanchi Nyankopon wani nyam na da ti ndo nyam fa kuntebi Nyamisha o papa 1937 the numbers no wache go order da ju oye boy cry 0322498035 0322498035 0322498035 and 0243114497 0243114497 we didn't baby afefe Maa Akos
Yes. Me pa so si for ni. Oba si yankwa. Na masa me kan say. Oba say asa me to akwa so bisi atata. O ti asempo na wuye nkole be fine. Madam mo da mo ka bi ewu. Eni etiefo. Ile say mi ni bi. Omo wo bi e di amidi so momo ano. Na say the one kan na ti ni na ku ni bi. So oba tan wu a. Nkole yi na be ewe. E se wo so momo ano. Na Yankopon so yo madum. Edamas. So papa pasi and I would say nka no ekwa me mo numbers no ebiem 0245 0245 30 14 62 0245 30 62. Hello, we didn't baby a free. Ipa cho for chuma kasa for economy. Okay, chumi yankwa. Me bɔ ma ba so wɔ adwuma a moyɛ no. Me gidi sɛ ewum sɛ mo pam no embra wan fa no kridi ama. Yo osa ne wo etate no wo hwɛ obufu. Mpo senka all kan ka ɔde ahobrase ne kasabɛ esa me yɛ nipa. So what in so sada me real hoy. So the music me real pa. Benka onia na o hye obufuo no ko de kasade ekan ya at least nipa nti obi hia wa bonten na onim nipa na o suru sika utimi man bi how much was so abana okura nkwara miensa nti although ya de benka o number na metimi afre na so nipa hia moa me da mo se. Hello. We didn't baby a free. No, could you my family joke? Let's take it back. Ma, Yamisha, but I could case now come at them. But now what's any summer signal? One is I guess in the mamma in a year's argument. Or by you, Butiano, and I'm a near brow wedding, which is age man. And I follow me and son, I will air, I said the ever kind, will be a bit more tricky once I made that. But if you are a few die, I may you. If I'm young, says, I read you be or my mouth for nothing as I'm from one. A discount at the end. If you say, Yamma, you keep program, young Fanya de Shadia. You will be a knife this mess or Zaya, and Panama were needing. Adama, the Darcy. Give a baby in the audience, I'm Pamela, on Convedi, and we miss Kappa. Dance. May I say, we didn't baby a free. Hello, Marco. Yes. If I say a friend, and I'll be because a few in Nadia. Marco is here. About the body and about the mom. Shall go about so. And then I saw for no Nakupon come on, Mamma could do. Be of the bow, the Azan of the Marco. Namonaso, I'm on Pamela. Nakupo is some Marco Baba. May I say, oh, Kafra. Want to me, and you know, so we didn't baby a free. Marcos, Mamma, You are Padas. That you go for my problem. You need my phone to me why? Ma, I did like how I'm Pamela. Can you imagine when you're like a child more, no? You can see that for. And then, of course, to her. No, the next to her. How about that? Now, let me show up some of the to work what day. This is about the better question. Let me show up hello. What was the said the mamma? This is in Dawson. As we have a beer program ever. And so the beer to walk with a belly in the walk. The hand of compound money and sat. That's my foot. Take it home. In the Kowati. A good point. Me own shroud so pa. We didn't baby a free. But your friend, Mammy, and Nika, okay, Mammy, Maa Akos. Yadamwa to Ejima Pamuye. You so say your bumper tiger, and it's in Modia, the media, the best and the near the Aboa girl. The bear with Mashan and Mahmudamuninas.
Nyame onsha mame fa we. Udi ni baby afefre. Maa Akos. Yeah. Me kria me fe. Oba kria yem kwa. Dia kakra me kan se onu se ige no. Wanya de beti no no Maa Akos owo pa na komo de wa o. Na wa hu so ne be ma na awo na be ma ni nu odita. Eti se ho no nyame amemu ade obeya no ye ni ono yawo ene kom ne ma ne de yesa. Inti madawro ma. Mumu na kakra na lady na ala so mba dan me fe ya me nya. Yo de nkula me ensa na bae. Eye pa so mo pamu because oni pa bi wa hu sa oba mo ba buwa ni nti. Mo afa bi fa na ya hu so bi an wo kire no. Na enye ta wo so obeka. Wo ba e kan kure emwo bi wo ha obi di abo ni kan so obe chan tro na wa wi ya be ka se ni ana de bae nti ma pamu na mo ye right se mo pamu ni nya me ye ma. Nyame onsha papa emfa de otwa to di ni baby afefre. Maa Akos ya papa bien. Original Naija papa bien. Oposi ni yo to bosie ka chede se di ade de. Ba cho so drink kan Pastor Julius Nze Abraham. Ebam. Ni aba ku an ho de. Ti an ma me ati na no fa yira no. Ni tuntum ku ade ko mo fa lo. Ba ko. Me de me se bi nya do. Oba yi fi na oba fi ke se su na se mo ya. And I am able to use so you have about them, but they are correct to us. We decided to baby. The years of your just silent, you have a blue. Oh, only no. Kafra o credit yasa. Aha, and ya dimu AC. Naija credit yasa. Naija credit yasa. Mama mencha madofo kakra na. Oscar woni une credit Team ni na anzo ya de me coffee kakra course aba no. Evangelist obi achim odan o ye ya no for se ma go se ho mfa na mse a me ho e bi kakra na menche meba. Omo mo frɛ me nya me hia me am sister dan afempon nya me hia opa. Ene mo amoche odonya na menhyam nipa bebre frɛ me ebusa me mapom ni ade a ene maba nti yese betu adwuma so menhyam nyina opele santas me chia na ya so Christian service me chia laundry services so me chia mo. Okay awmane so yeso sent me fa frɛfo ni nyina biem ebusa panin sam ye champion insurance pepe letre ewa ha Mohammed eka ho team no eye team ankasa omo de Akoma sports Akoma sports also the powerful one a powerful sport.